Cobre baby and cozy, ombre baby and cozy. This Akoma dance your night to me Gatsana all day. This Akoma dance your night to me Gatsana all day. Akoma edge, Akoma edge, Akoma edge. Me ever never let him come. Akoma edge, Akoma edge. Akoma edge. Me never let him come. Come on, me coffee and cozy. Come on, me coffee and cozy. I send TV and cozy. And you bring and cozy. This Akoma don't know to the night bed, me and do anyone, many better friend of Fran. And I'm coming to be chilling, I say. Master, well, wife with your boy. Then if I'm broken heart, a man meet me, meant me a little that fire, I'll buy your mama. A friend broke the broken heart. I tell me, Papa, I was saying, Mama, me so that we put on Palace, when into me Katana Biach. Because damn it, the dog gave away, no need your baby beyond the consider our love on the first. Then you mammy, Mamma, send me to my capella to have a coach. To mammy. Never to my name to mammy, to be mammy. What is your only partner? That could be a numero be a my sorrow, college, you must so. Me conquer to many. A sublet to every Medina. Abra many boys so up. Or him in the MC, me. Akoma boom. The enemy she Media kukudro kone ncheko bisa nidin Osereshe meni Ehwana wasi gune Okonkwo buena noa wasi efremi oba sweetie Aho ofe Fawako mamane Saudi wako mamania Enso me de bema yenye mama sehu se do ade na komem me de makume ni na ma sweetie me de makume ni na ma sweetie ubekume a endu Akoma FM 87.9 Kumasi. Akoma edge, Akoma edge, Akoma edge. Me ever made a little phone. Akoma edge, Akoma edge, Akoma edge. Me ever made a little phone. This Akoma that's your night to me Gatsana all day. This Akoma that's your night to me Gatsana all day. Akoma edge. Akoma edge, Akoma edge, me ever made a tumpo. Akoma edge, Akoma edge, Akoma edge, darling, me ever made a tumpo. This Akoma that's your night to me Gatsana all day. This Akoma that's your night to me Gatsana all day. Akoma edge, Akoma edge. Akoma FM 87.9. No, the buy. You don't know how one means. What's up for 5 minutes? Me or one sister Waba. This is done. A plan now, and I'm trusting that the same in a bar on the Abubia ability. You see, the crew, non cause how buy no pass it, or one, no for baby. Yes, I'm catching you, not buy no or far no. Hey, what pet or 6 power. I mean,
Danya danya brana. Akoma edasio na yet me diatina. Ah, ne dia no. Edasio na yet me Ohi se bia o fancy bi se ya. Se bia o ye. Akoma ejo. Bia o Akoma fancy. ejo. Be di o fancy ya. So ni se bia ka wo na ya. Be di o. Akoma ejo. Akoma ejo. Gabi o ni he. Ni me fa no pra na no kire no pa. Mi ana me bo ana. Papa ni na. Onya he no ante abla mi me kwa yi. Ni bi bia ma. Ah. I never should have started. And I'm not sound for fun. Remember this kind of voice. There's so many we are nobody's catering for me. We are a weed smoker. Some you are looking at me, you look like a weed smoker. I be they are fools. They are fools, yes. Me we are more do a mufie. Or mufia conforming according to mufie. Into a munu mufia. Ah. How can you see a gentleman like me and tell me some new say I'm more damage the image of a gentleman's outside. Mempanesa. Now, we are wine and fan on this. What be sure more than say and by identity. Maybe I may some tell you what be say mine of tata than a man. And they'll be sitting in their houses talking nonsense. Young Basia some Corano. Now, we are who fear being also your by force who did to us. I mean, we know what we did to Rachi. And to also do fear some Obina Henry. Those shoes. Omona can send Gumi in Asuma or Yanni or Yen. Can you imagine, say, or Ba Maba Warwa? Men, you don't want to movie. I'm in over to me, base then. Now, I know you where you fear. Where you fear. Who fear only about more than I only about any oil. Moon and we for Serene. But I look at me, Miss Serene. Look at me who can name. We 14 today where you 14. Meme to one young boy, man for ye, and master man for the Nante Basabasa, no sort of be jolly years, man. I'm not sure, man. Akoma FM 87.9 Kumasi. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo, we ever made a little Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo, we ever made a little Disakoma edansiom na yet me diatina order. Disakoma edansiom na yet me diatina order. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo. Akoma FM 87.9. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo. Darling, never make a Waba wase eyi wode wode enti wuni se odoku susu awo mi do eti fusu batani pa ho eti mi ya oboni afafiri mi o awo mi do awuti mi ni obi a sanyum no edu mi anu obefa Coffee for menyo. edu mi no obefa ni mo So you want to say, I'm having you. Oh, day. Can you my yet you? Oh, day.
Naminte me huase anase kadye minye trewo ode naminte mi do yase ente woni rika odokum susu ao ode isemfo so batani pa ho samiya bani ya pachemio ao ode naminte mi do yase ode naminte mi wase anase kadye minye tremio ode Ajesa akoma edansuom ene ebetumi ede atena aha eye akoma 87.9 FM akoma mu nsem dwumadie eno ene braso ene awia se yetena se na yede bramo ene eye November bosome ne da etoso emiensa baby biada wo bia no na wokan wo ho na wokati asefo ho a na wada nyame ase papa esanse twedi aponyankrompon ene wadi ne yie enya saa ena obi bia enya no ebi enya ne saa busua bi mu enya ne saa nso woda so etenkrom na dwada yi a na wada twedi aponyame ase midin ade Maa Akos program no eya akoma mu nsem ewa akoma 87.9 FM ebodonko nua TV betum live ade amount sa wo hwe no wo phone so dia hye ne so emame sa Facebook eya akoma 87.9 FM Bamodi asa obe like yen page no follow yen na wa like na waja comment no ewo ho wa share e de ama ye follow yen like comment na share ema ye YouTube Akoma 879 subscribe na emia notification bell no so ebreso a you get notified share ema foforo enya bi enhwe sanso na free FM 97.5 wonom ewo tachiman manager dache hene ene na pam for make say wonom ebiemu edi atum amakrotuo ni nyina obia etie bi enu nti wonso ebiemu ewo baby a wo bia Pastor Julius Naba ewo ha Evangelist Samuel Mensa sanso ena sikapa ewo ha Ishmael Heward ebomi chidom eni adontene as producer oba yanso ewo ha sanso and Joe and Afe Bellucci and so at the eco social media and see baby bia will be ano na onso wabwaye kaya ho kwapim say no miensa ebebo ya yebema yemuso edi amejeso and Maa Akos na yebeko yenya bema bi nanimu nye ya foforo yesa na mbom no baby asem no akoduro no yen no yaka asem a yaka na yetu yase na yetwa ne tifreko emom no yensoso esanse eyobi asem hia woka ya na wajampo sanse stories guanti woka ya na wajampo na akọ story foforo so na ebia enipa no wonye satisfied with na asem a wode eba ye no sabaye na akoma ebeto ye monti mamema menua bemen akwa babiem bemen na memu akwa ba Maa Akos na pomote sen ame adom me pacho mo mpagya microphone mu kakra emame na agise wo boni mu ase ansa na watumi akasa wadama ebra wo hwe na wutie ene ye wo audios ahodo bi ebobo eno achi nso ababa awa no ya asem yi efa ne ho no ne mpona awa ne kwatra ye namso ema aduabo eba mu no waje pene se nei oni ebekasa sanso ena ababa ne maame wono nso age pene se wono nso ene ebekasa na asam no waka wono nso de wonim efa ho aduabo wom na ase ebenum de duabo ne di agro he ye oh we Akoma FM 87.9 munim de aduabo tumi ye ma wobi keka mu wasum wo de tena ho na wobi na down adwanya ko tena ho no wobi na down adwanya ko
Dem na sesenfi mebua. Yo. Bomodia no obi na down. Na no wo ka che so beba. Wa se bra wo de beba nyina, bra no so ni efra was me papa say. Yenya madua no enna ho. Me papa say. Na sa ne papa no wo ka ye no, ena menti ase. Ne papa de he. Papa foforo bi. Ana papa no wo de ne che wo no. Ne papa nua. Ya se ne papa de woni ho. Wa free. Enti ne papa nua ne de woni mu nsankaya abranya akọ papa no wo ka ye mebua. Ansa no woni ne ba na etena. Ne papa nua ne de so wonim. Da bi no wonim. Enti ayi adwa nya akọ yi tina ho. Na wo papa nua ne nka cho se dua ne na ho. Edua no enna ho. Na de ade wo baba de wo beba. De ade wo ene wo papa nua ne beba no ede wo beba. Na se duru ho a ni yesu ya ka kire mo se ehu hia 87.9 Kumasi. Enti pe ba bi fa modi asam de da ho sa na mo goro ho na ye bi sa wo papa dua ne sa nya bia no se eye wono ne baba wonu ankasa ne ba ma no ba eba ena duabo sa da ne chi so na ne baba no so ewo mma enketoa ewo ho ya ebi mpokra ni agya ehwe wono mu a enka wo be ka che ne baba ne se edua no ena wa na ye badwemba because wo dasum yeso bemena wagawo ma asra wo de ba ye no si hu kakra bi kire yen na ye nkokwa homa ne so na ye ne wo ne nkodi nkomo wan yo na no wo de asem bedan yen bo ne po kakra kire yen yo ani se na me ne adwo nya akonete ewa adwoso abnase na ne bla ba se obesere na akotena omukrom o kakra na entokwa bi wo me one me nanantem na me yese ne esa na tie dia o mefa ne nko di obefa ne ko eno me sendi nsikam ye ne bibia bisa ze nkola no hote sei na me ye nti me wo ho a me fle na ba bi ogina no na me hu ne yie bi on ma no ogina ka kwa ho na bebo bisa na osi mu fie na me dwene ho ase me ko honom na makohwe de esi continue for ka ko me ko na one be ma na tie kotena be ma dem nti ma me de yaw na papa bi ofi ofre me se minko na ade asante ade chi ana ma ba ne aka ho asem nti me ba ne ma nko nti firi ho na me ko ye no na ma nkonti me de abufu me frɛ be ma no na me frɛ adwo ano na me de abufu bo ni dua ofon so se okọ abena ani abrantie bi ete ho twempra no ono oyire ni adwoa na abena adwoa nyako nto ne ma wani abrantie bi twempra no nti wetimi aso wakomam na wo de je no na me frɛ se okọ be ma no wa am de je nti wo de je ne sai e ka chenze so okọ be ma no wa nto nsuo nyama onko no so okọ be ma no ho bie mu a sa be ma no e sa particular be ma no ana se wokọ be ma bia ho bie mu a ye hwe o be ma ka chenze so okọ be ma na okọ no ho na one ne te ho na nti ono nso me bo ne sa se okọ be ma na one ne te ho na na me en phone so nti me frɛ na no onfa na da wa be ma no frɛ sa be ma no ade na nsuo be na wodi bodua na kama ne nsi anto nsuo nyama wo bodi no nsu nyina na me de bo ni dua nti me bo ni dua no na me wo ho num ti akire ya na me yese one be ma no ma bo be ma ni bi nti ofre be ma no e ma be ma no e frɛ me phone so e ka chem se on de dua ni ntimi nya no na me se ma bo dua ni ensem bebre na on so ne kasa na me che o kire me se me nye oba ne ho ade na me se me nye oba ne ho ade se bi am ne natra awo nkola mbi nu ndie me nye ne ho ade se na akora obefa na wode ni ekwa sisi en wo ye ne ho ade ansa na ba de ni kofie na okate no di matem bebre oba nso di matem wo phone so na ye me ya no no so bi bo ni bi odua no so be ma na nkasa e wo phone so na je se wo bo oba ni bi adwo nya akobi en wo bo be ma no she friends en me nim ni din na
the ono de ne number ne frame me na me nim ne di And omo gina so phone no so a etie wodi abo ni nyina anti recording ni nyina ho no metimi ayi a kyerɛ e wa ha ye bebo ntienko me ba sa no na atam so me ne tra no na ne papa de ne maame sɛ me ne tra ho no me hia na me yusu ka me ka se me kan ni nyina no ti ode ne maame nyɛ sɛ ode ne kyɛ ode ne ɛyɛ sɛ me kɔfa na bontra na we ti ta de no ne te case nyina me na me twa ho kwa ma asɛm ne nyina kopie wo ɛyɛ jusu wadu hɔ no ma yɛ ka bibia ma be ma nte ne ho ase afi ne wɔn ma fie ho bi nti saa na net ye Akoma FM 87.9. okay na adwanya akono nso uhia no wen amehia no jusu obɛfo ka jusu obɛfo hwan ka me am ka me yusu taxi na taxi no kwan no obado no aso no fo me ka na o trem no o timu no na o si ano pesu si na bisa nse na ale u kwan no uni ska na no se wagya na ade o jusu nti o se kofa na me ni nyina asa akɔe no kofa obi a wantua ka no no akɔtɔ eno ma bi no so wagya no timisa ne ba na me ba na ne kekan na fa na ye se da bi me kokko busa ne papa na ansa saa tem so na kola ne ti ko no se 87.9 ya kire ni na me ja na ho am kotwi ka wa kontomla se ya kontomla me ba na okofa be ma bi a o sa ne na ko ya frempon no ti okofa ya frempon ne wo ye no na ya frempon so ja no nti me ko busa sɛ ne papa ne nana wɔ dono aso hɔ sɛ yɛ no kora na ama maame bi wɔ n'akyi wɔ mo yɛ aduane kwenkwe wache ɛma wɔka sɛ yɛ no korɛ nti me nsa ne ntena maame ne tena so ho nyɛ sɛ mekɔfa na bɔntene sɛ mekɔfa ne sɛ sɛ wohyia no no wode ne kɔ fie ɔkɔkyerɛ wo ne fie ɛkɔhu ne papa ne maame na ne maame ni hɔ ne maame deɛ nim no nana papa ne ka kyɛn sɛ ne maame wɔ hɔ ti na me ne o maame ne di nkomo na me hu nda kopem se ne papa ne wu ya o maame ne ba ya o dem chechi a o nana ne papa no ma me hu o nya che so hu na adwanya akono edi se ansa na ne papa ne frame chei me ne tena be konfie enso ansa papa ne frame na che se emema na efa ne baba no ebi fa no wo ankase nyina no na che se papa no na ni tua papa no de that time we ni be si ye no ono kwa na ba ma me ne ko ikurum ho mlante hene ho a ye frɛ ablante na ablante nso wo ma ti papa no ka se o de minya ma bibia nka na mi ja ma bibia kai ti na papa ndi o ti ase ti na me mfa no afi ye a me papa wu ye no ono nso ne yam se ne na o twe bi na papa no nso wu ye ma ye nti mfa nse o papa wu ye afini okay yanhwe se mbem ano ka asem bi se wo bo ne dua a wo dua no enya no san se wonye oba ne ho ade se ampa se wonye no ho ade papa ho ade de me nye ba papa no ye se ode na ma me nti yo be bia me entreten ko pem se nti oni ho kra na hu o maame a de kwan wo se ye fa so e bibia no me nkon kwan bibia no se me se ya ho ade kwan mo be fa so be bibia no opa che se me ye ne ho ade no ba adame ye se me dwene se me koya bia na akofa trouble fofora ba wo boa ampa o mama wo boa mo tira se ya da wo be ye wadwe bia se wo koya ne ho ade no akofa asema ba se na me ka se ba ko ya me kofa ka o temai se me kuro wo de so am ye ti se wo be yo ba no ade o nyina ba beboa ja nti me ye ma dwe se nka me kofa ka ne ba na me ye adwuma akra de a me ye ne ho ade ti no ma me susu ye na me ba ya na akofa boy ne ma me jae eti wo ka kire ba ne se wo ya ahoboa de akoye ne ho ade on de me man kan chen ba na me ama ma dwe se duru ha me bo na mane na wo akoye obi a wo ye ahoboa akoye obi oba ho ade no wa mo na mane no odon so besi den wa prepare enti se wo koye ba ho ade de ase wo se wo ba na mane se o ebia me ya ahoboa se me kwa akoye ho ade enti no die na menya no oba no so aka cho na ma fa ni nya o se duru ho ma me bo na mane na me ko ba ya no aye sa no wa he dai akofa zaga na me ka se me kofa ka o tema e fle no wuli
Na sɛ ɔbaa na nkra no wohu no no na ɔwɔ ba anaa wɔwɔ ma. No ɔwɔ baako. Saa bɛrɛ na akra no nya sɛn. Kɔla no wɔwɔ mmefa no afe ne kakra. Afe ɛne kakra. Ya na ɔpapa wɛn. Ɔpapa no deɛ na menim ɔpapa na ɔbaa no kyerɛ m sɛ ɔpapa firim. Akra ne papa firim. Wawu. Okay, na ɛkyerɛ woduadua mu no na yɛ nokorɛ sɛ akra ne papa firim. Ne papa deɛ ne wafirim na akyerɛ ni na ɔsaa ne afenempɔn ne kɔwo baako no. Papa no deɛ ne wafirim. Ne ba panyini no. Na wokɔɔyɛ no ɔbaa no wafrɛ wo? Ɔbaa no. Ɔfrɛ me. Wokɔɛ wɔfrɛ wo? Nkɔmmɔ bɛn na ɔne wodie? Ɔne me di nkɔmmɔ bebree fa wei ne mede baa ha no. Mepakyɛ ka ho asɛm kyerɛ me, mepɛ tie. Sɛ obitam sɛ mede ade nam de asɛm no aba Akoma FM na maamɔ no ma ne sɛ mede bɛkɔɔ no maamɔ no ma ne nam sɛ ɛyɛ me ya adeɛ ɔkwan ɔde me faa so no na ɛyɛ me ya maa mede baeɛ nso da biara na mebusa ne sɛ deɛ na ɔka fa mebɛtoo sɛ ɔne bɛrima ntoɔ no deɛ na ɔka fa ho a ɔsɛ ɔnim ho hwee ka nti mebusa no bɛɛ 3 times a day. Me frɛ no ano mabusa no sɛ deɛ na ɔka fa ho. Would be friend 3 times a day? Sɛ bi adeɛ kye a me frɛ no a mebusa no sɛ na deɛ asɛm na woka fa sɛ mbɛtoo sɛ ɔne bɛrima ntoɔ ɔsɛ ɔnka hwee mfa ho na ɛmaa mede ɛbaa ha sɛ mede bɛdaa mo na maboa me. Enti wase wobisa no so sɛ deɛ nti ɛne waama na yɛankɔda no dua no? Bisa no na ne bra ne se ɔma no ma ne bra baako so. Ne bra na sɛ ne papa. Ne bra ne papa nyina se. Ne bra na ɔne woyɛ fine no anasa bra foforɔ. Ne bra. Ɔsɛ na wokasa ne bra baako bi wɔ hɔ. Na wone ne yɛ close kakra. Ɔne bɛsrɛ me sɛ wɔde ne kɔ ne kurom hɔ. Na ɔno wonim aduabɔ ne ho asɛm. Wonim sɛ mebu odua me nansɛn a me frɛ ne ka kyerɛ ne sɛ edua no ɔmmra ne nkɔ da ne nyɛ na ɔse ɔno ɔkɔ second chance nti sɔfo no si biribi atumi yɛ nti ɔma ne ɛyɛ no akasa kɛse kakra na asɛm yɛ me nti wonka. Ɔse ɔno ɔkɔ. Okay, asɔre na wɔkɔ no sɔfo no sɛ ɔno ase ne didie no nti ɔma ne nua ne mɛda no ɔno deɛ biribia ni a ɔbɛtwitwa mu ama ne nua. I see. Na ne nua no ɔno na kɔ bie ɛwɔ asɔre ne gyidie na ne nua no nso kɔ bi wɔ asɔre ne gyidie anaa? Daabi ɔno deɛ ɔnkɔ bi. Ɔbaa no ɔkɔ asɔre koraa? Daabi ɔno ɔnkɔ bi na nsɛn na yɛmfrɛ no ano ɔse ɔkɔ asɔre. Ɔsɛ ɔwɔ mpaebɔ no. But ɔma no nso ɔma tu no a wo ne ne wɔyɛ no ɔgye sika wosɛnde nkora ne sika na asɛn. Mematu deɛ ɔbaa no wɔ me hɔ makɔfa no de naba me maame hɔ sɛ wɔnhwɛ no ɛna ketewa no nso wɔ no hɔ no so yɛ mesɛnde no. Okay, nti wosade akora ne sika da bɛn because mempɛ sɛ wɔbɛgyina ɛno nso so na ɔde abɔ credit. Mesɛnde no bi a ɔnoma 100 cedis bi a 50 cedis. Weekly anaasɛ da bi a ɔnoma 3 days bi a 4 days bi a nso a 5 days. Bi also adeɛ kye anoma sɛnde ama. Okay. Menim sɛ ababaa ne maame nso enim aduabɔ no ho bi. Aduabɔ no na ehia me papaapa. Esan sɛ nka wo ka sɛ wɔne bɛrima biara da. Sabre wo bɔ saa adua no. Sɛ wɔne saa bɛrima no da. Adua no enya no. Wo ne na ada bio. Wo bɔ saa adua no ɔbaa na adwa nyako. Wo bɔ saa adua no wo ne na hyia. Aba ɛnyɛ ɔba wasɛm obetumi aba hɔ wone ne wɔ ba ɛna ne babaa no nso wɔ mu mmienu mu ma no baako wɔ hɔ nti ɔbɛbɛtumi abɛhwɛ no ɛnyɛ ɔba wasɛm bibisa sɛ wobɔ saa adua no wone na hyiam sex wone na da gondo wo sɛ me hu firi manti o ɛna wo voice no wɔ fɔ minti ne ye me hu firi mu wo yi wo hu firi mu sɛ ɔkɔ boy ne hɔ a boy ne mmom ne da edua ne nya no papa kaka wo tirim o na edua de edisi wo papa kaka wo tirim sɛ wo bɔ no sɛ ɔne bɛrima ne mmom saa abranteɛ no a wɔgye wo yire wo yire de afiri wo nsɛm no wɔne saa abranteɛ no kɔda edua ne nya no anaasɛ so wɔne bɛrima no kɔda because edua no ho asɛm yɛ kana ɔda woroma bɔ ne sɛ deɛ wɔsi ayɛ munyomunyo yi deɛ asɛ dua no yɛ nya dabi
me born say o ko be man ho bie mu a saa be man a wafa no so ko no ho bie mu a saa na mbo na obo yen so wate say wakọ ne ho anase yesi won si ho bie say me born no on kan kire be man wan kan kire be man wo phone ne so ebe se ne ebetu ya ba say won sa oba no na obo ne sa adua no nti ono be fa no wadwene onko be man ho so ti ase na akonya no ti na mi bi sa wo say obi aka che o kro ne so say odaso ene be man na ti ana da bi e ba sa na e be man frame am bo ne bi wa indie be man ko fa ne ono ni empena ba kurum ho no ama oja we na chiridie oh okay all right enti ye be kwa o man so ne be man no akodi nkomo sa anya bia no no onim se oba no e wo be ma fofra wona ne tie n'ani tua e na okokofa no ana se ne sitie enti ma memra na enadwa dai de me ne adepa Oba fefe emedi nkomo medasi bebre ene so de wobo tuntum ne fata kola no ankasa mabra ye oba fefe mabra ahade mba mama ni je fine ya me shira medasi bebre medasi bebre handsome ene ne capsules oh satan tanfo dro pepepe no medofo awie ma me mo wa ha emra akoma mu nsem dwumadie so na ohya wo bre na donko aba pa ho meat no edu ba akọ enti ebra ye de ama me eye meat du me kra de ya menche timi di num chama coach na se o de na de eno kasa bebrebe no na ye de ba dia timi dofo ene ye nche ye bo ni tew na ye di nkomo e de afi apomuden ho na awie wo ho ye de na mabisa o se osodi anopa wetimi edidi ana esuro ni hu ni ayam hyehye nti wo se aduane a wo ba bedie no ekoyi wo onsa yade na braw nti aduane kura no osodi anopa bepem sese enya de se wetimi atibi e de ato yam wo de no etesa wunti e na awie maba betina ha meni wo di nkomo e de afa edro wanwaso bi a sesei eye adwuma pa na enipa nso ene dia e de adanse eba edro ye ka ho asem yi enye edro bi ase nia yato ne din hasa capsules ena fe hasa mixture eye ma renfi se mpanyia ka to se aduane no de ye ma meto ewe ye nanom buchi aso no aya ne echi tetete honom no obi yade a aya na de enim ne se nanom keka no branu ta ebomu no aduro no wokukuo mu de manipa no no mu a enche na chese wasanso fa na ho den ekura ne ho etumi aye ne den ne na ide ne ehu no yanu madronfo no bebre aba begumu a se de drone no kura no betia ne ho adaje ko nipadua mu akwa ye adwuma ne se de pe no ene enye ne sa na emom se wunya wotiti aduro na ehahama nubra ne nuta ewom na meka me kiro se yade no se de sitie bia no etu ne ho ye ka ne se yi a ya no obi te ho no mo a wo se ebibidru drofo de mokasa ena mo amoton aduro de munim kasa ne ade pacho enye kasa na obia animu na emom sie pese ya ye kacha o se de Ghana ha wo mo moton abibidro wo mbesei akwakodru bia no ye woni pa ba akofo bi ewo mu a na aduro ne se de sitie bia no pacho enka ne asai ne ho bia etimi ye adwuma e de sunsuanso papa ebre nipadua no enti awie ye ba ya ye nkomo no eyetiawa wo ulcer na doctor akacha wo se antiakohia wo de no eye ulcer no mpacho wo behia edro ye frane se hasa capsules ene ne mixture amana boa we no echi ne bi ani ho ene nya fe na mekwa akobisem pacho de sesie wo amansan na jatumo na ebu adwuma no eye edro ye frane hasa capsules ena fe hasa mixture won sese ye ba se ya ne ebodi no mienu de etie nie ye se senia ensuo ebe ye adwuma ewo nipadua mu no sanso na aduane wura nipadua mu a eno nko ne adwuma nko enti se wo be hye ne nso a obi wo ho asukomo de ne pa ebi asabra na wo pensuo anom no wonya nsuo na wonya drink bi sa no ne bi edikan afa nanum ye den a wasanso ti ensukom na ede no nka still onya nsuo a obenom eno nti ne yesi de ensuo ye no
what then say ya enye ye any de den san so ye no kofa nso de ya entumi enye ye ma ne nyesa enti enka se aduro no capsules ne ye n'adwuma na afei so mixture no so eye n'adwuma obia no edaha nia capsules no eye no nya nu bi na mixture ne ye na nia mixture no so ye no nya nu bi na capsules ne ye enu ti ne etu fo se sika na ba be hwe wata so na wa ye wadwen se wo yade na ete wo so no wo ko ama na kode a ene wo je capsules na wa bɔ modern e de mixture no so apido e de amayen na se ne ye pese aduro no koye ho adwuma no atumi aye ne kama e de afiri ho e de benti e na ye aduro ye ka ho asemi ye ka ne se eye ulcer tamfo aduro prekope se ye ka ne sa na medofo wo de abafom e de amayen se wo ne obi wo mantamo se adwumam se asori se ba bia na nipa no ayi nanim aka cho se wo sa asomesi mempe wasem wo ye metamfo a hwe se nya ya na movement no esifate e ma akora de ye ma ne ya akono ankasa ye hu eno nkwa ne se de besi akyewo ene se de besi ahwe soro e de abesi fo me no ye ma hu se madam wo wote wo no ye nteka wo sa ye mpe wasem san so na ye tu ni aduro ne se ulcer no wo mo ya akorafo wo mo nka enti se ewura nipadua ni mu a won koye adwuma no se ne atamfo ye wo mo adwuma anase se ne akorafo sifo ye wo mo adwuma na entampa atumi aboa wo ama wo ulcer no atumi afiri ho yedro yi enye nkrofo edro ni bia ulcer no target ulcer bi se peptic ne nko a ene betumi atreat eni kesem a wo ye yedro ne ho se types are ulcers no anasa ulcer no edeba say ye gastric say ye peptic say ye den ni na ewo honum ni bie no edro ni bowre ni padua ni mu a eyi ni nada edi free ho ema wo so nya wo ni padua me kama edi gina so ene onipa wunya se wetimi edi aduane a wankasa wakoma pe na wahunu se aduane we edi medi edi ni ye nanso obi wo honum a wokɔ ni fie a na aduane a wo ye enchini nim makonim hwinim eno ase wo didi ne saa adan yi a me yade ne yesi mi nchini mi nimako enemrem de doctor kiki adro ne ba ye no enkrofo nchini ne wo mekwa wo mudi ne fie ho no enya asem kuma enti mpacho so pese wudidi na ye mfa mra bi nchekere wo ho anyway a aduane anase edro ye betimi akamfa ma wo sa wo ye ulcer patient nko anasa wo pese yade no efiri so a eye edro ye fra ne hasa capsules ene ne mixture eno na se de eje ne ho se kire me na enkrofo nso so ebo edro ne din se eye kama ankasa na ohu donti doctor semenka ncho se ene waboboa no ho eye ade se bomu a edro no benya biato na afei wetimi adon ho e de free ulcer ne ho na unya ntemia ya edro ni bi ewa ye ka ne se mo amowo asiama ene ne mpotamo wudu ba bia ye frɛ ho se odalo ene ankobra west bank no ene hwe ne mo ye de edro ni bi akwakogu ho no mo a wo mo eton tikobo number 1 eno so community market no enhwe ne mu ho no mo a yade se wo benya bi ato pacho mo amowo brekum ene ne mpotamo pacho mani entwemu ewo Clement Herbal wono na aso aduro ni mu ede amayen a wo to ne bie ede amayen afei ye kwa wanom ne atifi montemu a pacho mumuni away eno so yade so obenya biato assignment House of Drugs ena afei wadama Cape Coast obenya biato ewo Pena Herbal takra de yenim dada se Charles anase Mensa ena abenya biato na yenso aye wakumase ye hwehwe aduro ni bi ato ewo Dani Herbal eho ena kumase fon so ye kwa kopa bi ato ye yimia ye ya mede ato dwai efiri honom a afei ba bia ye ton herbal duro bia no wo kwa na se hasa ne kura na ne ka ebe ya wodene a na wabomoden a kire mu se what say yes odrobi eye all satan for dro enti hasana ye kan ye ne de wante enye problem na emomo moma all satan for edro no ombeyi bi e de ama afei wo hye bi e wo tv so a se de edro no esifate e na ye de ato ye tv ne so e de ama no pacho sa wo kwa kwacho edro no na kala no asesa wo hunu ntroye ye de tv ne so no na enti se ne a edward drugstore ho no mo a ma ye mo nso na firi ho san se ya no mfo ni bi en wo mu twa bi edugu mu na emom
se eti se nko ade a na ya cho all satanfo no de egu anu ahunu se edro na again na ka ho asem na nu bi e na wa hia mpacho gibi gimienu miensa efa kosi fie boba na guna na ma also no entum firi wu nipadua se de be ya wonso betumi e baba beka adansefo no ho wada ma ye number sa ye de ye adwuma no eye mienu pe wuyi sa number si mienu e de firi ho no ma number bi ani ba bibiem enti bomoden na e kyere wo hwe TV national kokonya ma ye nso a wo betumi a kyere number no e de ato ho e de amayen se de be ya one doctor e bedi nkomo na enhihye bi a aka akyire no watimi ayiyi ano e de ama Maa Akos jejeme number no ho e fa ma me 0240 23 83 10 0203 822 855 Pacho mami nkobiem 0240 23 83 10 0203 822 855 Maa Akos enene de ene kra de me fa 10 ni na se 120 enti dia ya na aye ne mpacho edrobeje wa e ya trema kasa ne de e ye mframa nti wada ma ya ka ne sei no na anim se also tutu wa nkrofo adidie wuntimi ne die no pebi toma yen na ebeka adansefo ne ho oba fefe medase ma bra nyame nhyira papa Akoma 87.9 FM and afe wonu ya TV Akoma bu nsam dwumadie no eno a na wo hwe na afe wutie no ansana yene adepa mabra ekodi enkomo no na mene minua be men na edi enkomo kwakunsia ya odi adwanya akon ebaye okay mame kwa homa ne so hello adwa 87.9 Kumasi. adwa na what to say Okay. yada nyame ase adwa ena no yene wo edi nkomo ya yeto yensa efre wo senka bra na yentra se yenti no wamba Okay. me say ena no yefre wo ni wodi nkomo ma wo ka sa wo beba yenti na wodi yehwamo Pacho, o si asemi o si enfam brefie me kan. Why na kai Akoma FM 87.9 Do Kumasi. de me be ma na de me ba hon. ema na efre wo da ben no ka cho say mo famre fe na mo mesiesie Wa from me kwa no ye se wa from me papa na me bla bona abo mama ni. why see insia no kre say waka kire be oba no say wo pese mo de kofie na me flare ne bla no ne bla na me kasa obefa na me ne di nkomo se isi ekose na ne bra de antwi no entwe ne ya de wo kwa sorry ya ana o ka se me ma anya de se me de betena ha se ya me yeti na me se akola me ne won kola aya yinti se obam ya aya ne aka na efie ne ya ne nke yemla ne no ukra adwa na aka chen se papa nsi yemla fie ne emeka so yemla ho nom ne emeka na de me pese me won say me bi sa osisi ano wo se ne bra na se edua ne de ena ho because na sorry a woko no ni gidie ene ho ne ma no edua no enya adwuma eto no abebo ho paye onu abebo ho paye nyesa na aka but one ka de wo ba ne kan ya to aso ama me David okay me da se eti adwoa deɛ na yɛpɛ sɛ yɛhunu ɛne sɛ nsia sɛ ɔne wo nɛte hɔ ɛna ɛberɛ a wokɔ wo kuro mu no wɔsan kɔkɔ hyɛ bɛrima foforɔ hɔ ɛyɛ nokorɛ mepakyɛw nte sɛ akyekyere mu kyerɛ me deɛ wɔaka ne yɛ ntorɔ aka nokorɛ no kyerɛ me na me wo ho no ase ntokwa baa na no nhwemu no so no bla yes me matena me ma me mho kasra na ka wonla omla ma bisafo ni hina bisafo no obi ani mu no enyam pada kwa na ewu ye bank amma me kwa no nkobi mu no ale bla yes ka wonla omla ha na ko mi ho bisafo no wamba me ba ya kwa mponko obi kwa nko omla ma yes ma be ja na se mi be du ye wo nsi ya sei mepakyɛw me tie
Hello, Adwa. No, man, Adwa me pacho bomodiana ejina baby ye kakra ma me na. Yente won kan ye. Omame me ba to omame ba do yi nyama to bi be ma me gra on mo anka hwe antre ma me no tete me na mama me yi ni nyama to bi Ede na nam so ma wo ma me yi woni ma tubi. okosa ba na me ko kan na aye ntoka okosa ba na me ko kan na aye ntoka Pacho obi na ekama wo e wa chiwa na say wo ba jumu TV no say ye TV adwum no e ma me radio so adwum no ma me wa na me te me ho ka wa chi. Me say insia no kofa oba. Na say wo na woni insia ti we ya no wafa na chi akofa be ma obwa na be ma be na kokofa no e kokko wie police station. Ono ni do me na wo do mba no to tumi ni papa Na sa be ma no na woni insia na wo ho e na wo kokofa no ana say wuhu no asa na wo be hu insia. Me no ba ye ntamo tre ansa na me kwa ko hu be man woni insia ntamo tre ansa wo ko hu no sa be ma. Na che so ko hu no sa be ma ni wie ye no wan san insia na tre bi. Me ko be man ya me wu ye no me do to akra ni wie ye no ena me frɛ no ka tense asesa na boy ne me ti no enko ye nti me se ba me papa mo ho me se ba papa mo ho no do na ta na papa ti ase nti me se ba papa mo ho no do na aso ena o ya no o frɛ me o se yan san na papa ye se nya hwe yan ne me san san Na che se wo di esenka enye wo papa na ye se wo ne ne santra wo di enka wo mpe mebua dadma na wo mpe no wo papa na na kwa kwatena se de ama wo na se ye wo me papa ni se o no tie boy ni ka se ma onye ni papa boni ni o tie boy ni ka se ma o ye nti ne san san wo papa se wo tie be ma ne ka se mu onye nipa boni ni ne santra na wo ankasa so tie be ma ne ka se mu a wo nipa boni ni ana onye nipa boni ni Mama me hu le na me ntene so na me ko ha na ma be na me ntu kwata na me ntu na me bi enya ne wo ka no wo che say wo papa say sign ne ko che because o hwe abranche ne kasa wo ne nipa boni ni na wo kra so wo ne kasa empredodo no e che wo papa enti wo so wo ne kasa na ko no no ye nipa boni ni na the person here na oni ni tiba di na me ni se ne wo Pacho, what do you phone out to loudspeaker now? Baba Jam, phone out you know for Munsi. Another day, Miss Dinan. And see, and I was signing Pacho. When is Sabrant, you know, a quarter tonight, I was signing the cocoa, you know, not one in Seattle. Mama said, I'm okay. Now, the Pacho wouldn't wait, dear, and tell what it is. And a sit down now, a bra, Sabrant, you know, at the war when you know, who be face your money. So why you would be and I'm on time what it is. And I walk off Sabrant for front and I will. When you're bushy any on your shade, and since Sabrant and the Awu and in our crack, Sabway, one more will catch and announce on your day. Because that's a one catch and up on us one yesterday. One watching I dream watching a baby. And I walk up a baby and uncle in our Sabway. And you won't soon with Sassy or Sassy and Yado, and to the Wubay piano, and we go crowd or Bessiajo. Sit a Wubuya and what was my friend. Who would the kind my friend was son of Papa? And catcher was sent near branch and his and to Sabio Sabe, what for the Fatamio, what for the Sassy idea for me and nothing me for me. And to that walk on Yan, you know, Sabah and a branch and a piano. Wouldn't how many years? Mama turned them, my Branton, wouldn't it how many years? Mama turned them, man, the finisher. What wouldn't the way you're not crying? I say, yeah, the one few. Mama, I say, in the way not crying, I say, and son, I will send my friend, Asiano. Now, man.
ane kɔ 4 months enti akra wɔkɔ abosome 9 enti wodi abosome 9 akora na sign nsia ba betena maame ya na brante nti die ya na si ya abosome 9 akora ne wo yi abosome 9 akora asa ne kɔ fie baako no a ohia wo no baako no a na wo ne no akra baako no wo hye wachi no wo fie sɛ Adwanya ko ebra nsiasi a wo ba fro ne ka ya wo ka se woni lorry fare no ya mo keka ma ne fa ye no sa be na kwa na wo so chi no wo fie san no wa ni ka wa che no no me ma me atem nti ade na wo hia nsia na akra ne ka ho na da bi nsia na akra ne ka ho na no ka ho na akra ne ka no me nsia wa ha Obaya sa atem ne ente sa bre no obaya nka ho na da no come no kan one dey see dem go hu sa ko hu akra no because right from day one wo buy no say akrash wachi wo ba bi akrash wachi ya wo bi sa wo sa akra no kra papa ye wan e na say papa free na me bi sa question no no na akrash wachi afi any aboso me kakra eno ne papa free mu woni ne te mo ntema tete mo sia kwa kofa be ma foforo woni na wo wie yo ba be frɛ na ka twa sɛ wo de nka wo mpa ne mo wo papa na sɛ wo papa na sɛ wo papa na be frɛ ne ma no wo papa na be frɛ abrante de ma wo insia ba me pacho na wo se woni insia ma me enya ntokwa ene ya pa mo wo ano o ma me ni na tikwa ma anko na me da so wo ho no me pacho wo no ma me ana wo nana o ma me ana na wo ni insia kwatra ne fie no onana ya de na wo fie nana me so ya me bia me oya dia me fẹ́ me bia ma bona man me bia he de ko no o se me o ma me mamma mo no no amra busuafo no no na busuafo no me tana ma na nhwe ni munye ana ntokwa no dise okofo na no ode ma wo ya wo ka na onti ma ba ta so say na wode ma wo si nhwe ni munye say na wode ma ebo no ba me 20 cedi okay me pa cho sabe na wo ne wo ma say na wo be ba panyin o ba ko no so no wo ma me ono ko fo ka ba pani no ho na no wo no na panyin wo na papa free mo no me boa okay na ba ko no so a no wo 4 months wo ko ya ko fa ba ya wo 4 months na wo sign ene ne betra no no so ka ho no de no kan ba no esi na o papa be ntokwa eba o mun tama o papa be fa no ko na ka me panyin no na wo ne ne tie ye no papa no Sabre ni sa 4 months akura no papa hwe no. Da bi no anhwe. Ha, etiri nyina su dia ba be ye ensia dia meboa. Na sabre na adwuma be na wo so ye dia support no. Ama na hwe emanoma mienu. Ono ne dia ba akura adwuma be na wo ye. Mana omunye mienu na Boman akwa do me wanda na me ba panyi no nkan yo. Ejina me no no ne ma no. Ena na ewo ho. Ekwan a wo fa so free ho ene say isia na wo se die na wo ye ho me be se ka wo aka. Na one me na na ye ntokwase. No e na de ntokwase ne ba. Se wo bu a me be se ka wo aka. Se ebi ho no ma na o ya de se osole na se bi obepla kra na otimi da na mame wase na wo ni hu ni ena na no de pam wo ba no agya na na ya wo yi pampers na wo tumi de total so wo nyia kopim se wo ba do na pampers wo na na ko ka na wo ne ne mam me so ka fa na me tian ka me bank wan sa ample men kan tem sa amla ne wo no don wo no wo nko ko te wo na no e bi se se wo ko pe baby na wo no wo ko hye ope wo ba wo ni se wo no hu ni ma ba be gini kuna boso me ba ni kunu mbona akonwuma or they are signed down or the time or more or another story doing what they signed down say boy no man wale me da no no yan wale no te wale na nyam na ka me ba de nya na wale no
ɔno me kɔn kan sɛ we nya atɛm sɛ me yɛ baalo kuma ba bɛka ne nana so na ne nana nye bibi a ɛyi na obi wɔ ma no ɔno ntumi nka hwee ɛnkyerɛ ɔnana nso na ɔno nso ɛtɔ na n'akyi na ɔmo ɛɛto ma ne me na sɛ unu sɛ ɔyɛ panin eti wone ne ba ne nso na tie wokɔ no wama bɛma wɔ yakɔ akɔfa na wo sign de aba wokɔ na bɛma wɔ yakɔfa na sign de aba na ma me panin no di asɛm na apɛ sɛ nkɔ nka kyerɛ yɛsra abana asɛ ne embusa wɔ hɔ no wɔn edu kɔfɔ ɔba na ahomakye na ɔba ne bɔ pum na mbisira maame wɔ fon so ma ne ba na ɔma abɛka asɛ wokɔfa ɔba na mekɔka na abana sɛ obiara nim sɛ nsɛm sɛ na ɛkɔ so mekɔ no kɔ na ɔmo kasa bɔ ewe yɛ osi a wokɔ na wasa aba ne nsɛm ne nyina na ma yɛ di mbɔ na amanneɛ Nebo na kyerɛ sɛ baabi a na moteɛ na dan a moda mu no na ɔkɔfa ɔbaa ne ba ɔnkɔfa ɔbaa ne mba dɛm hɔ ahomakye na ɔbaa ne bɔ pum sɛ ɔne ne nɛti no aprɔmese ɔne ne da no aprɔmese nso ɔbɛyɛ kunte na ama no wahɛ ɔhɛ anim saa mba da no ɔno ka kyerɛ ne sɛ ɔne ne nua baa nɛti ɛna mka kyerɛ deɛ maame bɛna mka kyerɛ ne sɛ ɛnyɛ me nua nnɛ me kura me ne nɛti na ɔsi abɔɔ ne ka kyerɛ ne sɛ ɔne ne nua baa nɛti nti ɔntumi ɛmfa ne mba no wahɛ anim saa kunte na na ɛma ɛno nti na ɔbaa hɔ no aho ase bɛbɔ wɔ hɔ no na sɛ wo nso wogya na wɔbɛyɛ mfie mmienu kɔkɔfa bɛrima no a wɔne n'anim yɛ no na wo expect sɛ ɔno nso bɛtena wɔ mfie mmienu bi atwɛn wɔ because wobɛsa aba nti ebia saa berɛ no mu na ɔno nso kɔfa wo ba saa tam na maba bɛtena ne fa ne na awo ne ba panyin no mepatwo wo mɛba ne deɛ no so na berɛ bɛn ɛna woka sɛ obi kɔfa a ɔbɛyi wɔ ankaseɛ that time a mekɔfa kaa aba na mekɔtɛm no na driver bi wɔ nkyɛn frɛ no wuli nti kasa kyɛkyɛ ma nti me mekɔba kaa no bae no waa na aka kyɛn sɛ na mede maame ne kɔ hospital na waafrɛ me ka kyɛn sɛ adeɛ a aberante abɛbɔ ɛpono mpoma mu nti sɛ ɔbaa sɛ mɛkɔ Kumasi nti na me so mɛgya me phone hɔ nim sɛ mɛsan aba nti waa na aka kyɛn sɛ wabɛbɔ mpoma nti menkɔbu saa na mekɔbu saa no na ɔse ade nti na mabɛbu saa no nti anumere a ne yere bɔ na amane a ɔfrɛ me phone so na ɔse na meyɛ wo biribi no deɛ wanka nkyerɛ okunu na wei na mbɛbɔ mpoma mu na woka bɛrima no sɛ friend sɛ yɛfrɛ no wuli yo mepatwo wo ne wuli da ya na wo ne nana maame ne nanda enti ɛberɛ a wuli ka kyerɛ wɔ ɛbɛrima yi a wo ne ne tie sɛ wɔne woyɛɛ biribi no deɛ wanka na saa berɛ no na wogyina he ɛdeɛ na woka yie wo ho ano ma ɔboa ampa adwoa ampa sɛ de wo sika ma wɔboa no kyerɛ sɛ ampa Janse yɛne ne nyinaa ne papa nyinaa nkɔ ayi hɔ nom a ɔhene no wɔ mmeranteɛ hene ne hɔ a yɛkɔɔeɛ a yɛfrɛ wuli no a wuli no so wɔ ma wokae yɛne wo papa nyinaa kɔɔeɛ yɛkɔtwɛn no a papa no frɛ wuli a yɛkɔsa ma no ayi a wɔso wɔ ma no baabi ɛpɛ bi ɛmfa no maame sɛ ɔboa eti mmeranteɛ hene hɔ na wɔka na wo papa saa bɛ na wo papa te ase o na wo papa te ase a wo papa kɔ obie ne nyinaa akyi wɔboa kyɛ sɛ wo papa awu oni hɔ obɛtumi adi adanseɛ mu yɛfa no nto hɔ because ɛno deɛ woyɛ dan sɛdeɛ wuli a no sitiɛ no wuli wɔ hɔ ɛna wo krae sɛ wokɔ akɔhwɛ wo sister mepatwɛ no nso wokɔfa bɛrima wɔ na woakɔfa ɔsɛ mekɔɔ me sista mekɔfa bɛrima that time a woka sɛ wo sisters kunu firi aba Dubai aba nti wokɔ akɔhwɛ no ɛna mema akwan sɛ kɔ no wokɔɛ sɛ wokɔfa bɛrima hɔ no mama me ne wo nyinaa kɔ wo papa o do no aso saa atɛn na wo papa ɛyale kakra ma yɛkɔ hɔ no ma mekeka kyɛn sɛ adeɛ sɛnsɛnsi ɛma yɛfrɛ sister no sɛ ɔno wobaeɛ no wankɔ wobaeɛ na wo nɔɔma a wode kɔɛ no yɛsi ata na aba mebusa wo sɛ nti wokɔ sister na sɛ ɔbɛma bibi no wama bibi na atade nɔɔma a yɛabobɔ no sɛ yɛaba na aka sɛ afei na waba o nti memfrɛ wo sister no busa no sɛ na ɔbaa no baa ne hɔ no ade nti na moma ama no hwee ayɛ na ɔka kyɛn sɛ woba hɔ no ma na wowɔ nti memede busa sɛ ntɔkwa ba ma abɔdua wɔ mu ma wo sister no ka nokorɛ ɛwɔ
Adano. Say Oba now walk down, and you know, echo. Oba made it. Okay, okay, no so. Mates in our corner. Ini da mesi ni ho. Eti mi nfle mi di sanana. Yachi you on Kodi. This time so the Adwa. But Jachi no boy. It will be Honor. son, sister, Castle, buy you one man. Or see don't know Koda or committee, and I'm a friend is standing so quite my friend now, or say only on Nana Neta. So in Nana Neta. Again, some person who had to go into outside the Mukawada, one from that, which has an uncle university, the person who had the property here, outside the Macaron men. The Pachuo, I know they are trying now. Obama is Sakasa or Accra, or crime. Setamo say him fan. And also Obama baby. And only Ulina. And also I now what the young fan say or buy Bibia yellow crack. Who say call Mukuro Moho? One for Tabamaso. You come on, no, and Shannon on Shannon. When some means now, oh, catch me, Unia Jabez, and I'm to call you Unia Jabez, I'm in Tunia Jamens. I'll catch me sign. One and I say, now no baby, one and I say, one time our banana and an Obana child, or more, one father or better, Mamma now, or child, one and some other time for family Jamens to semester. Media men can't change Sana, Mammy, this and say, now come a catch and say, the uncle will be Anka, there be a messendiska. My friend, Miss Andiniska, Emma, Ebissin, Mamma, if you all mamma, Tatam Namiti, Namin Koduma, on one if you are Miss Andin Henderson, if you are 50 cities. There be a general trip. If you are one from say, my send you. No one send over 50 to 100 cities. And then I watch you say, yeah, anytime you have a friend, and say 2 days, can have a friend. No one send this. Not a boy mouth and it's a school Nina, I'm a sending Cassin, so now I'm a woman number but a mamma, a number not 22, a chapter 422. There be an am send this come on, I'm no crime, buffooon say, I didn't think I saw there now, or we didn't know mamma, and Cassa. Now I did not try on them, Nayama. I'm in a crab buffy, say, I didn't think I make an am send this Cassin. What's in me? The men to us, if any can't say, Messidians now, the what's the one? Willie and your show. 2 1 1 1 1 baby. A baby dance and say, what's the one? Yeah, that's a question. It's best done at the work and the what's in the one show? One. One in the 2 1 in the one shop. I was standing the woman and watching one show. But some of them are from the hour. What you was about the one show? I don't know what I was saying, but don't go man one shot, who was Samba? Who was Samba? I don't know what copied your best shot. Who called Grumon credit science, who said a platform from? Yeah, you are one neighbor moon. The man on our bony jam in Bodia. In Bodia on our bony dear. We are some man called Daniel and I was a bit my Mandiana, don't back on there. Miss Lemon or see what them, my panama black, or so a flame papa panacho, do dim papa diem, or so a panacho to do and one, my person on the other channel. And I send my midlands to say or their channel. Into me. I'm upon my child. What friend Papa Panacho? I said, my friend, and I'm a cousin. I know a papa catch him say, I didn't think I'm dinner bar, has a dinner bar for my phone, nothing. And I'm saying, I dear Colania, and the Emmy, I'm the other down when you say, it's open a child said, I see now, Mamma.
me ya na da udi am de na ya me ya uti ka tem say uti ka sa me nkone me wa pam me ni baabi nsa me ni baabi ti na me da so to me ba bu sia afo me ama ne me papa ton me mama e de me ma chew se fa me enya me wa de na me ye di nipa ke na nso na udi so na wo ye uti wa nsa wa pam na me ni baabi ti nya uti me sa me bra ba na se wa pam na me ni baabi ti nta me da so to so na o se me ma pam na o ko no me pam nya obra na ba me honum say o de o ko o ma me honum na oni abro anto kwa me pam o me pacho na one kasa kra se we tire sie pa na se wo ben wo pe no me ni baabi ko nta me da so to me bisa wo pe no na se wo se o de twa pam no so ba wo se me wo baabi ko o da so pe no Wona ma kire pepa acha wo wi so na wo sai abrabo ukwa no akopa ne chew uka asam foforo ukwa no akopa chew wo ba na wo kwose be ma wona wo gondua no da so pe no na sama ni nyina ti me kwa no ho ndi ati mi feel nje ba kwa week kulaba mi feel nje ba e ba ma mo kwa ni nyina ti ni nyina me bla Esia mama wo ba ho be da ye week mai wo be da ho wona ne dai na what should we say sabrante won na jai a woda so ne da da bia ni de mi hu e na woda so oba woda so ne ya bi obi baba brother ya fa bre me ya bi obi yin sa bebro ade na da ho no won solve case ni nwie se woda so ni abrante ne wo ho se won na jai na wotwi ya na oba ho be da ya won ne da na won so wo jira fo no so no da wo jira fo no so ka che me sa abrante ne show Enshono ewu anye. Enshoni munya no na wotwi aka sa bada no na ne bada ye. Na wotwi na ba o bada ho bi mu de ma no. Enye na wotwi a. If you look at show team to be beginning you, what the best team ni bibi no. Wo ye day ni bibi no. Wo ye day ni bibi no because we na wo ti mu jai. Wo kwa no aba wo bobo me ma ba ni wo hodi ya tu bo ni na di. Na what you are na kwa. On Shaneba, and meaning asem Ediano so da no so e. But to me bo John on a far for your papa fan as no ko. Patrol ebra wo me ka cho se kwana kwa dani bia wo modia bia. Edru bra wa sa wo beda dia wo beda. Eyi obo dua se ne sa branch ye ne da bia mu no. Wa kwada branch ye ne paso bia. No, me da wa mbona me on kan me se wa bo. Ebi sa aya question. Aso so obo no wo wadim. Ana wo bo no wachi. Ebi sa se. Ebra wo che se wo sa dua no. Wa kwa branch ye ne dem ne na kwada na. Sama odo bo dua me bo na me ni ndai na me da so ni wo. Na da so ni sa branch ye no wo mu kuro mu ne wo ho. Da so ni wo ho. Da so ni wo twa me na de dua bo ne be ba. Why? Wabo dia sese woni sa branch ye ne da asu se wa ye onwa de ana se wanye wo nwa de ne da nchen but wo ka cho sese woni a branch ye ne koda edua ne nyaw woni a branch ye ne kwa koda me da se woni a be ma no wo kwa sore no obeda ne no asore da mo de ama e da wo be ba no edu be ba omeya amamle mama buche na wa bebo dua atum so omeya amamle na ayam papa ye kwa na bank oni mabuchi ani bia nti won timi no bo bia na wo ye wo ba no anye bia no wo ye wo ba no na se be ma se wo pa wo be ka che be ma no se wo fa wo ko fie na wo ehunu se nya asa no a be ma no na be ka che se be se ye ko fie na me ba me bla ho be ka den so mla ni kwa cha me ma mo ka che me se wo nko okay wo ko ni na che wo da so ko so ani ana wo ko ro che wo omo ni be me ma me na emla ho emetia e pa cha me bisa question no ayi ma no me say
Oni won kofie wadi won kofie na wose won kora anya bia ho twe wo ho anase wo koso ane net na me nti na me ya na so ma ta na me twa me ho na anyi mo first born na second born na first na first one say na me wo de to so bi mo hia ayi sabe so sabe nya ado inyansafo school no mako hia bibi kakra ma me mama ma wa kwa aba ye bu mi dofo mira mama na apom te sen nyame adum na wo so nyame atom ti Dr. Akos Aduaya me ne no di enko mo no power specialist obroni Marco. Black beauty, African beauty. Tuntum say you, yeah, wa ubroni. I was saying, DNA. Matia bro, ebusia for power specialist eba hospital na yatena se no na yatena sise ya na chese apomuden ne ho nkomo no ane ye ne wo ebedie de biada ye pese ohwo ye de wa wo yare da ho na watu anamo na waba power specialist eba hospital na ansa na me maame ebe kasa no maame fa number no emma o na frɛ ye number no 0244 54 44 22 0244 54 44 22 0200 38 38 31 0200 38 38 31 and your WhatsApp line nso ebia opese one me maame di nkomo WhatsApp so ense bi egu wu twa de asende wakotwa scan bi opese ode WhatsApp ana mpo wa brochire na normal call ne board nti opese ofra betumi afre WhatsApp line no eso eno nso 0555 79 78 78 0555 79 78 78 me maame to aso ya mekana sa wo ya nanso no credit se wugu so pa wo mprempren se ye fibroid na akofa ba won se to da bi ono mo a aya na school bebrebe no wanyini dada na fe sebi eburu fibroid na di kan ba hye wo se afi wa ready wo pese onya ba ebe so bono a emma na fibroid kokroko bi na da wo yam ya je se wo no waje ye fure ya fa wodi hima pa wo ye funu no eno nti na ama wo aba se de adwunso abo akoko na mpo de bia wo ye bra moge ni tu nyame anim nipa ni asomdwe edipa wo na munam kra no woni sikyin sanse wo moge nyina awe ebi se boso so moge ni tu kro do mesro fibroid na bia wa ya se wo agese wo funu na ye kuntan wo no so wo nye ba me na so se ye nsoma bra enti se wo pe ba pa na wo so wasoma no na wa frɛ ne se wo de ade agese fibroid na efo no wo frɛ wo yam ti mesra se fibroid na etiti wo anampo wo ye bra nso ana wa ya se ye wo ya no kwase bi ni e bra wa ya m wa ya se yo ya de omo ye bitu omo mu ni America no enye easy cause obo ye bra na ye wo ya ye yie echeza wo de busumi bia se ni de no ye frɛ no eni dane wo si akwan eni ti mesra se efa ewo eni ne nsem ho eni bra wo ya wa ya se ye wo ya na ka wo dui di a ba bi ba ko pe na wo de wani ebe kire eno ane power specialist eba hospital money tia se ye de ye ne yaji award wo wiase nyina se ntia be ka de se wiase nyina ne se yaji bi wa brochire yaji bi wa bibrem Ghana bibrem man nyina so se ye nkoa na yetimi hwe yade ekoan krokodie wo hepatitis A B C ya viral infection misraw tuanamo na fu ani kire mu wo power specialist eba hospital na se ebra wonyi wahunu se na nse wutita ye wo ya wo ho twetwe wakoma ye wo ya wo mposo ye hodwo wo kodem wo ntumi na aya na wo ye fon ye wo ya mpo wo na kokko mu nyina ye o se hodwo aya na wo ho kekaw bia na ye ade bone virus ye hepatitis virus ni bia mpo ebia na fatty liver
ye awurade nyankopɔn sradeɛ na gye yɛfunu no mu nyinaa fa ama wo no ase nyinaa taatai ama wakyiri twon wo mfe twon wo sisi twon brɛboɔ no ɛso no nti no sɛ ɛso kata saa na ɛpiri kukuku nyade a wobɛnya asomdwoɛ ansa wokuta afe yɛ a na yɛbaa na yɛka nipa tie o yɛda mo ase saafoɔ no sansa na no maame bi baa na afe ne bi kura no ɔsɛ ma afe ne kura me no kyɛ sɛ afe nka me ho anya de a mɛkɔ baabi a mɛkɔ ebisɛ me ho bɛkeka me mo anhwe kura na ma worɔ me ho kagyetia ɛno nti saa mmerɛ wo ho keka wɔ yɛ ahyɛnsedeɛ a ɛkyerɛ sɛ ɛfi aba brɛbuo nom ɛyɛ ahyɛnsodeɛ a ɛkyerɛ sɛ tɔtɔka ɛwɔ brɛbuo nom ɛyɛ ahyɛnsodeɛ a ɛkyerɛ sɛ fatty liver na fatty liver yɛ bɔ ne din watara ɛso ɛyɛ yarebɔne kansa wodi agorɔ a nka me hu ne yei obi a ɔwɔ hepatitis virus anaa wanom nsadweam a wanya hepatitis ɛna bi a nafu bɛhono no wɔte soɔ na wo a wonam hɔ ewu ne hepatitis wo so koraa wonom nsa mpo da ɛdeɛ nti na ɛsɛ sɛ wɔporo ho no ne nyinaa gyina fatty liver no so yɛbɛba no na bi a grade 1 grade 2 ɛduru grade 3 a na ayɛ asɛm kɛseɛ ɛno nti saa mmerɛ mekamfoɔ ma sɛ wo yɛforo no mu ayɛ duduudu ɛso a wonyem obi a wɔpɛ ba no wɔsi bi anyi nsɛ dɛ bi ɛyɛ fi ɛyɛ sradeɛ gɔta ne nyinaa sisi enti ne nyinaa sisi bibi anyɛ adwuma ɛno ɛna ama brɛboɔ no sradeɛ abɛdɔre mu sɛ dɔntwɔn tuanamɔ no fo ani kyerɛ mu wɔ power specialist ɛba hospital obi si sciatica oti ne din a wobɛka sɛ ɛdɛ yarebɔne no no paa sansa na asɔ sisi akyi na asɔ mfe asɔ pɛ akyi owie wasɔ nantini sɛbi police ni koraa akyi wasɛ ne epo deɛ ɔma akwan ama wo so wode ho kakra na wodi n'akyi na mɔkɔ na sɛsɛ yadeɛ wɔ yi a wato amankyere wo a wasɔ mu pintin a wo nam yɛ nu wa nantini nka fam yi nti wɔyɛ asɛm papa ɔsɛ metwo ase atwitwe me na bio nipa bebree bɔ bɛɛte wɔ mu sisi ni so sisi ni bebree bɛɛte bɔ so san sɛ sɛ obie bɛɛte na sisi ne ntimi nkɔ baabi a ɛbɛkyi akɔra ma na muni atɔ wɔhunu ɛfiri sɛ ɔkɔɔyɛ no yɛde afidie hwɛ yɛsɛ cartridge na yɛda sisie no kasɛɛ ne soɔ no awe ɔno so a wɔnya accident na wei so koraa aseɛ ne sɛ nipa bebree bɔ belt saa pɛpɛɛpɛ na nipa bebree so akyiri kasɛɛ yɛ ɔmo ya ɔkɔɔyɛ no yɛsɛ n'akyiri kasɛɛ na ɛho awewe nti sɛ deɛ ɛgye sɛ adagye nipo so wo so wonya accident o na ɛno no ɛsiane sɛ nyame na onim sɛ sisi akyi bɛweweɛ na cartridge bɛweɛ na sciatica bɛsɔ pɛ akyi na wotu nan a ɛnka fam no nti no ɛna ɔno nso ɔyɛ nnuane sɛ yɛbɛdie no ɔbɔ nhahan so sɛ yɛyare a yɛmfa nhwee ho woba yɛbɛma wɔduru wo sisi akyi na ɛyɛ wo ya no wode sra so a ɛbɛyɛ kama cartridge na ayɛ aweɛ no biribiaa bɛhili na ayɛ kama wɔkyiri kasɛɛ no wɔkyiri brɛmo no ne nyinaa bɛyɛ kama nti mesrɛ otuanammɔ no fo w'ani kyerɛ mu wɔ power specialist Herbal Hospital. Na wode ba yɛbɛma wo duro wode bi bɛsra so na wowie nso a wanom bi prostate no ayɛ kasee ɛfua hɔ dendendendenden wo prostate no fua hɔ no wopɛ sɛ wotumi dwo nso yie wanhwɛ yi a wonnya no saa agye sɛ wotua anammɔ no ade w'ani kyerɛ bi wɔ power na yɛma wɔ duro pakyɛw na ɛfa namba no nto dwa na wo nso gye namba no ne tua anammɔ no brɛ a ɛsiane sɛ woanyɛ ne saa ɛmmoa woanyɛ saa kɔmpɔ no ɛhyɛ wo mmere mu no ɛntimi nkɔ obi bɛgye wo kunu basabasabasa wogyina hɔ paa na yɛgye akɔ ɛsiane sɛ kɔmpɔ hyɛ wo mmere mu anyɛ saa deɛ wobra a yɛbɛma wɔ duro no nso asa agye wo kunu back ɛbɛyɛ nipa koro sɛ sini ɛna bio sɛsi wankasa wo kɔkɔbo no epie emogye etu korododododododododɔ yadeɛ bebree na ehunahuna wɔn ti gye namba no ne tua namɔ ne bra me nhwɛ number no yɛ 0244 54 44 22 0244 54 44 Yenko bio 0244 54 44 22 Emma 0200 38 38 31 0200 38 38 31 Your WhatsApp line no a 0555 79 79
78 78 0555 0555 79 79 78 78 78. 78. Na yɛnka yɛnnuro no ho nsɛm. Nnuro no edua ya ɛskɛ ne deɛ amanfoɔ di ho adanseɛ papapapa ma akɔwɔ nsɛ yɛfuyadeɛ ɛɛya paa. Na ano no obi bisa sɛ ɛka ɛne kaka ɛne yɛfu keka deɛ he na wobɛtwusu. Emu biara nyɛ papa na yɛfuyadeɛ kora deɛ sɛ kɔn. Obi yɛfuyadeɛ ba a ɛkyɛ kura yi obɛmuni adaadaa no kyɛ sɛ ohun deɛ wɔyɛ ne nipadua no. Ɛba sɛ ha adwene ɛtɔ da bi a aduane koraa kɔtɔ yɛfunu no mu asɛm aba. Ɛna aduane no nso so ɛwɔ sɛ wodi. Wonni yɛ nso so a ɛno nso so yɛ another trouble. Na yɛ sɛ two troubles one God. Enti mesrɛ wa ɛba saa tuanamɔ na kɔpɛ edua ya ɛskɛ no nonom bi nkurɔfoɔ anonom ono ɔmo di ho adanseɛ. Enti wo a wonkɔpɛ bi no kɔpɛ bi nanom na yɛfuyadeɛ no sɛ te sɛn sɛ efiri hi na ɛbaayɛ. Beebi a wɔfiri baayɛ no back to sender. Ɔbɛsa akɔ hɔ nom. Ɛna yɛwɔ herbal mixture. Na aduro wei deɛ memato ne din sɛ ɛyɛ general. Ɛsiane sɛ ɛyɛ duro a yɛntwɛn sɛ yɛtim paa yɛ honam nyɛ yɛya anaasɛ biribi nyɛ yɛ ansa ne yɛanom. Aduro a saa bere yɛ ahoɔden wɔ hɔ no koraa na ɛwɔ sɛ yɛnonom. Siane sɛ ɛbɛboost immune system no. Ama ahoɔden na asa apagya. Enti de bia wo de wo hoɔden. De bia wo de wo yɛ adwuma. Obi sie miti, obi sise nso wo de esan sɛ wonya herbal mixture. Wonum nti na ahoɔden no ɛwɔ hɔ kama. Na afei cough care herbal mixture no nso so. Eduro we yɛ de ɛwɔ ɛde afra nti ɛɛdɛ paa. Wanhwɛ yi a yɛde ma osisi a wobetumi anom bottle ne sisi anso yɛnom ne saa. Ɛwɔ ne bi ɛɛya. Obi bɔ wasa na ne bo nyinaa hyehye no. Obi bɔ wa na kyɛ sɛ ne tirimu nyinaa hyehye no bɔ wa na sɛ bi wɔdwenso gu ne ho. Ɛwa ne bi obi wɔ a wɔkɔda anadwo ɔbɛbɔ wa ma ade akye wontumi na. Mesrɛ kɔ na kɔpɛ cough care herbal mixture. Cough care herbal mixture. Nonom mama wa 3 days pɛ ɛwa no ɛwɔ sɛ ɛkɔ ɛma ahotɔ etumi ɛbɛfie. Na me maame de ɛyɛ adua ya ointment nso aba. Na ointment yi maako meso wodi agora hwɛ abɛyɛ late me ka me kyerɛ wo wodi agora abɛyɛ late wɔ adwuma mu ɛyɛ kama sɛ obi si ma yɛ adwuma abrɛ me ho tutu me da ɛna korɔkorɔ akye me ɛnsansan egu me kyɛ sɛ ɛnneɛma yɛ prekese wɔ nipadua ne mu ɛmfɛ ntwi o wodi ɛfa sra ti wadware na wo sra wo nku no fa sra nipadua ne kɛkɛ obɛda sei fom kama enigye bɛba ɛnsan no nso egu nipadua ne nyinaa awe ɛbɛkɔ ama ahotɔ aba enigye bɛba fie enti enure nyinaa wobɔwura ɛyɛ herbal shop bie mu a wobɛnya bi atɔ me se nkrofo di ho adanseɛ enti wo nso so kɔgye wo de wobɔwura herbal shop bie mu a enure wobɛnya bi atɔ na malaria duro ne nso adua ya malamix no ɛna ntontom na ba o ntontom so de ɛkawa ɛde malaria na ɛba wonim sɛ okɔ broni krom a ade a wosuro paa yɛ malaria because ekum paa enso nkrofo nhyɛ da mfa anya asɛm o wodi agora malaria bekum enti mesrɛw ɛbasa no akɔpɛ adua ya malamix no wanonom malaria fever no ɛbɛkɔ na enigye etumi aba enti yɛkyira kwan ɛwɔ fɛyi ase yɛne Jasbro filling station no edi ehwɛni mu power specialist yɛwɔ fɛyi ase bosomtwe kwan no aso ɛkwan ho pɛ nya yira kwan kora wo de wotika mu a wo ba na kra bo sɛ signboard no esi kwan no ho pɛ nya obi mpo na ɛbɛkyerɛw ɛno ane sɛ wabo ewura hɔ no mo afei enkranfo nso so mobɛkɔ kwabenya ACP main road no so me ma me bɛsia ofiri kwabenya ɛyɛ kwabenya ofiri pokuase a ɛyɛ kwabenya enti wuduru hɔ a wo se mesi wɔ power bar stop driver ni no ni mate ni no obesi wɔ hɔ a na wabo ewura hɔ aba abɛgye yaresa na takrade fo nso so mako anaji estate yene anaji primary school no ebo fipam yene ahantamai rural bank no nso so wo mo ben yesa enti bomodin asa obetu anamo no waba na waba beje wa yaresa sanse power de ayaresa e ho no mo a etwen wo enti ma me de kakra ebe soso a okay
Yo medase yewo kwabenya ewo nkran ena yewo takrade nso anaji estate yewo Kumasi nso Fiyasi Adua ya junction ye numbers ni ye 0244 54 44 22 0244 54 44 22 ena 0200 38 31 0200 38 31 bacho kompono twane fa bekire sesi ya nipa bebre nufo no eye wo mo ya aye dudududu no fo ya de ya eno nso twa bekire ye ana se bra na bra beji edro na bra ya wo abruchira wate ye nka na besroje WhatsApp line no is 0555 79 78 78 0555 79 78 78 Nami inshallah papa yebeseshia Akoma 87.9 FM and afe wonia TV Akoma bu sam dwumadi no na wo hwe na wutie no na branche yi de oba gate na no anumasu no na wo sign ko o ma ye adwumahu no wo free ye chia no akopa cha no asa akoka sa ne ba na cha wo wia no asa ba ensese wo problem wankasa eye de ahin obi a wankasa wabodua aduane da wo na ye wonya hu adwuma no wo wia no wasan ekọ na wa ayi girl ne ba ho na watwebu ne wo san ne die like adia no how etu wo de jimi no a na me pese meka wakọ no oba no waje wakọ no oba no waje no akọ no oba no waje no bibi na ejeje wa na so gas ye di agro de bia ho o kwa na kokko ana o ga no so any ozi na what you clan twam ajen nu se wonni se woni ba ko nso nya ye enya ye aso still awasa akodi wasa me ho na obusa no ga na say abi o ya ba se mbra fie meta no on say o ka say on say obusa say da be no yi ba fie na me twa say woni bo ne be ka o ka say ma da be oboa me nka hwe o ka say amene ne bra na and I'm say I ka o ka say ne bra na mo say I ka wako sana wa ye de eche wa anya wako ka say enyimre fie keke da bi o wako pa cha asa akodi na wa betra ha de munyimre fie wa office wa paga ne papa ne chew ne papa na oso ma ne ba no ma ema wo nko da ne dua no wa pa ne chew ne nua ba ma no a wo so okọ asori soso enso nti no woni de won suro on be bompa ya da ne dua no wa asori dem no wakọ pa no so chew wo wie ya watam ge na kwa akwada na wotwe ya ha no asa betra say ensan ke wa say ma o say ne party asa ne enka man o jine ba yenka no da bi nkra de se ba ko woni ho e ba ko so e wo lady wa kra de wo ma akra no enwo ase because da bi o send this car e de ma akra together no open da bi man say o pan ye egu aware da bi ye de egu aware ndi o pen na o ba ye no ya ko kan wan say we so wa be kan say bofo kwa we wa say fa chi would di na what you kro ya yo wa say mo be akakodi akako shu mu na wa shi ya wi o say open anyhow open anyhow the way they say oh no kotuma me to agro pa na why say we ni a friend say the friend ni if you that when you sika ma me okonso no akoka chen say no asa ba say when you sika ma your friend get no ati ase bisa wa afi na wo na we se bonu emu oh ade awo ye dia bra ene Monday me fero pa ene me fero papa na kan ne pa ka me tibia ya ho papa o we mo ya ode na abetra ha pepe wani ma ya o mo so shen say ye o ka na dwe ha betra za dia za o ba be we ah ade awo ye dia ne say o me ni ba ya ni pa bone fo say wa ye ni pa bone fo so ye try ye ho emra sisi Hello, guys.
Ghana for bills are canning hubiamo. Bills set 2025 year. And it does so homo bia or tiwakwa. Only ejumaye. Ain't if I when it's bills. Na beji loan na ubet media ya wow ejuma. Way ye loan don't come me. Wun yashio. Ye wun hiane wu Ghana card. Ewa na wun saka usika. Na sa we obia we ya wow ejuma upesa wutremu. Anasa we ejume nia. Uji busumi ya ketria. And your bill set bray. Na beji lona. Wun febi BS yawa. Collateral. Anasa deposit. Wun yemu bia. Ain't ya fee bill se will be a wuni ejume bia ye. Ubetumi abeji loan don't come inubi. Na sa wut's nefi na when yesika nubi dia. Eye wow. Ain't it for bills se siya. It was 0596 920 833. Ana 0302 200 390. Now what to me yawo bills. Name HSA Kakrawo. Bank of Ghana and Sasha Bills Microcredit in Shishayase. Bills, financing your needs. Okay. Mama Mwakraba and Famra Akoma 87.9 FM na fe Onia TV na kind message see okay na memra also it's James Mama please good afternoon I'm watching live from Amenase. Okay James Onyame ensha papa wasema ko wonu abadwafo no amenka che mo pa na ababaawa no montiti bi enye ne ho pa esan se ompe abrantie no na ase ne sika keke ena opese wodi bie sika ban jimi nwa jimie wonu se wokona wokọ gurumu a wonya ba bia etu se wa no obi do obi nyinse no de abraw na ye behwehwem kra ne mienu no mpokra no se ya brantie yi dia po menyi ni sa brantie yi dia fa message bra na yenkeka fa ma 0245 301462 0245301462 wo de ba ye bekenkai e de amount kama nemom chane so emame se eye 3p garlic mixture no ne yekanfo e de ama wo ma unsa enkebi ye garlic ene wo ene ye de akabom ene ye de aye 3p ne bi immune system no o pressure no e wo so aye kese do sugar no wo so stroke asthma anasa wo dwe so a na wayase ya wofu na aye kapu se no boda sen de wo hia eye 3p garlic mixture do pano a enei wanka ho anko abekwa na short se short an se de bi begumu wo benya bi e wo dane e ba Mr. Kwale na Capidan and afe Angelus Fredok e wo 0248928824 0248928824 na one wonka ensa ye go fine emojadro eno ye de koko ena aye boye pa wo nine wonsa ye otititi wo da na dwa wontumi ena wo ba wo mfichi kromo enema enko ye bema wonti ni mu asisi eti ama o mema yo no akofo pa wo ye adwuma e wo cha ho a edro ba ko e wo se wo ma wonsa eka eye grow fine mojadro no ema wonyini kama Mr. Ba Apidank obenya bi smart about PFF mas calling akeba and a case talk about one crime for 0244 596532 DJ Ike Mami Mawo Akraba. And you're not good morning. I don't know about be what you can be. Why you be? We are fair no be same to me. Check a crab. David. When you put it in the beer, we know better. Mawo, good morning. Bet we catch him. I should say bet that what we had to be. We say ninety much channel. No good morning. No good morning. Yeah, we crampo there. Na kra there some pakras yamba. Oba no be can say mi wa ha say papa ne say oya ade bi dia show en mi asam wa kwaba no kwasa obey screening bi Saturday screening no inimpa na exercise nko mo ba no bebre na be ka gate echi sa yes because of say bro mo frɛ sɛ mo ba mo nam kwan so na time kɔ nti no doctor nso Saturdays ni ade ya na wedding ne eyie ni ade ni nti ni na wo benya no nti we de yame atom wasan de akwanya de ato wo kase pa we screening kase pa na ya ye bie mo je sɛ afia so no enu bi na eduru so no nti me da ebe pick number no to register udin ni baby a wo free ba photo wo tie ye tie ni dan na me bisa sɛ obi ho a unko hospital nko da mpa so da kura no wakɔse obi wo pe
ma yeah. ko kra ni akosere obi pe Yes. yes ukosere obi a ya hwe se okọ lab room kra no pia e ya hwe e ka wode ba Yes. me yi ni se se wote se ye ka ni se ya baby a wo bia no tuminika na faka na fa wo telephone no 30 phone na abonten so abonten de no na ye mobile one no say me gina abonten na me kese fa frɛ ofra abo wo dini baby a wo frɛ ba na pesi kentententem na fa bra de ntia me kasa ne say doctor bia be kasa video so ana okɔ radio bia so kɔ kasa ofra wo sa bra ne nkyɛn na ofra wo sa bra ne ba gya yarehwɛ unya wo bɛkɔ ba amount na ɛda so no wonim ɛno nko ne ya na esi ayarefo no kwan na nkadeɛ pa na besi sɛ obi ayare na gisa obi kwa kacha ni sɛ na wɔn nkɔ ayare sabia Marco asɛm we ba eduro be anya logical obi nu eduro ma yarefo obi timantima oyade a wo so nkɔ confirm na che na enya wa ɔtobo okra enduro sika no de be kɔ no ni ho very good enti wonim da na me share da frɛ papa bi kasa radio so na me de number bi frɛ ya nya me number em say na daddy mpacho me ma me eni ha no na me ba me fa sembra o say edi sign am so be 2 years ni o so ba bo 5,000 hey wow and 5,000 me ne kan ya na be say 3,500 and am say really o say ane ba na me hwa ade na me hwe me pesa me ti ade hwa ade me frɛ obi nso for stroke o say wo ba for 6,000 bra ko fa no way but we ni na na Dr. 3 days say ya me ya duma me da ebe ono ade na yare sabia ni esi wo be wuram keke oh brother be wuram keke bi clinic no bedu akra na glasses da ni bi ato wo de fa nipadua ni wuram wuram a yare bi a wo de baby a wo de fa bra ono a prepare no nduro aye ni bibia ye ready fa we say musika 150 cedis pe 150 and root 200 cedis once we ma show sa sika no 150 kwa jaya me na ehin fa kra na ya na esi me hu bi da me yine na ya eni nso ana bra ne emprepra ho na ko ya di mfidie sheda ahwew mako de ya na eye nika ne se obi o oba ye be taking vitals no from the OPD wo obetuma bi se nipa ne se mbacho wo pressure o se dey bi o onima de krompo na obe check be wie no be taking vitals bibia be wie no na pressure wo nti wo ka chance wo pressure ntina nansen me didika me ye adwuma kakra na mabre ntina nansen me tumi nika me tumi ntina nansen edu anadwo a me tumi nda no saa de no nti wo ba me ya check sa no mo yina ama ye wie a ya me wakọ consultant uko hu doctor uko du doctor nche na wutumi hu asam kan fo wutumi hu asam kan ye di fidie ma se fidie na wa wo de unsa esom mako efidie na ba scan ni pedua na fiti wutiri so kosi wo na ase babia na ye wie a yare bia ba indicate fidie ne ba indicate no se wudi sa fata se enfo nko lab a ye be kwa akoye lab test eno na mi bi sa wo ko lab test kura pia hwe se ye sei enti we yes am akọ lab aba ukoba doctor yare bi a doctor be hu no abetwere enduro e de amonsa fọkọma nurse fo no na omo sese enduro ma e ho na we yemba show say na mi ko say na mi ko tuam pempem but sabra na yaje unsem sika na ewie 1.5 na ewie enti wuntu sika bi ebie ma kopem se wudi be pia bonten na obekọ ofie eno na eya na aye niji sama ma ko sanka man fa meni enko ho ade we bi panya anka mi njindida because 1.5 they call hospital but yes but Dr. 3 days I make it this happen ama yeni age enti ya me ya do amemenda ya hwe yare bi te se abofra ya wo no na be 4-5 years 3 years na we expect say gasa abra abofra na kasa but ontumi nkasa we expect say nka abofra na ba nante ba ontumi nante e wonim Dr. 3 days de san kwada ni na hu nduro e de aba original Dr. 3 days ya me ya do amemenda we kwato ne boss de saa ya kan say emofra ni ndura e de hwe wo mo ode aba nti abofra bi o wa otumi kasa ba otumi nante ono aba kire duro se do be si di asrasra abofra ne nan edi bia di asa wo ma no be ma nanom kopim se abofra ne ba nante within 1 month o sa abofra 4 years otumi nante o so otumi nante abofra bi otumi nante na so kasa ho aye din e de ama no sa wo de ne ba ya me ya duma memenda wo de fresesia na register wo wankran wo frese 0246 na TV ne so 59 41 17 Accra na Central Region Kaswa momon fresa number no very good wo kuma sa me bo kuma so de amount tie obi o wa Maa Akos meni ha me eni na e ha no se unso obi hye space ya hwere mienu obi o wa ne de na e life obi so ne de se oyifri ne ni a ontumi nante bie hwade bi wo he ye wo nduro bi a ye nsuo wanwaso obi a
Oba ye nchen think of ya say almost say doctor na odi nsuo huhre ni so ni nie na aye ni kan de amaye tie oba me ya ma oye nsuo ni bi hyeda fako huhwe ni so bra wa sori anopa a wotwitwi wosi ewie no fa nsuo ni bi huhwe ni so anopa enyimre doctor na ba che okwan ba so oba yusu sa nsuo no uwie a eno ano no wo de da na tu adwene mu na dwena wo ho me say nsuo na eye na adwuma se de se ene se papepe afi obi hwa mi na sema okay na say me ma me yin stroke me papa yin stroke na de na me nso me ye me pa cho pick numbers na egu TV nation no me say o ankrane ne nkwado na wo central region ne area wa Frezo 246 na egu TV nation aha afi number 2 obi se mbapa yin stroke na me nso me de na ya me mwo me ho san ma ko san san kwa de ya na yen hyeda mpeti wonim Dr. 3 days say obi a odefom a osu no saa nipa ne nyansa ntwa na ba tie nipa ne yare stroke if it by 5 years ko ye adwuma da na doctor afro wo say business me mwo me ho san a na wo san de sika bi akɔhwe ne tirim da bi Dr. 3 days say when ya adaje ende ehwe no nko ade a pick numbers na egu TV no so no emu bi e ka akoma bi afa na mom o ba fa wo nsam sika 150 Ghana cedis 50 cedis ni makoma miensa fofo de no makoma miensa fekura wo nsam bra eto de yen so de be ja ekuta abofra mrs ka we wo de kuta abofra endi by 1 week atototo ba manasa I am telling you the gospel truth. And they are. And to say, oh, buyer Sabia. Now, why you lucky young doctor be safe for 1.5 bra? We crowd the Camena wa, Camina Bushan for in Ababa. Marco, you will drop it, Bama, goita for no special compo. Madame was a ponko, a bow minimum say, they be the Maya feel good, Miss Row. Young couple, why you are doing my war, shiny dear. And yet a drewy. Baby a biwo bia ba kope Dr. 3 days original Dr. 3 days in chain Kumase aha etimetim Lumba Junction Kumase Pankronet Metiluma Junction meme ne we enye won say na ya juada mane yon wan pick number ne ende o pick ya frɛ na register within ni baby a wo free ba yan kira nto ho ye yan kira to ho wie pam eno ano no emfa ho say mem enna ko se meme o baba na wudin da ho na wakɔ nwesi wo batena so fa goita na bra goita ne ye hyeda ma we duro bi enku bi odi bi besrasra so dia wo benom dia odi be kɔ fie mako ye won krof eya na sabre wo mu anka ye ba ye de dom be di echi me ba me nkasa omo abedi adanse ye dia maye obi o se doctor we duro kan me ne nansa papepe o internet fan Dr. 3 days original one ankasa afi ye ba hwa krofo bi obi o se okuta severe body pain na honam ya ne ya eduro bi a wasase so bi a wanum bi nanso na honam ya ne ntumi nkɔ ye de ye ma weduro ma won no mako naturally ye ma won haban foko gu nsuom haban na egu nsuom wa fa dware abro so afa dware na nsape abro so na wotwede kɔ no wo sa honam ya wo na woda kora na honam tete no wo be sɔre efisa ya wo ne mu mako ye wonduro bi no de me de ba ma na wo de ama mema na ama me minim sɛ oba de woda mpa so e ba ma bebutu so a wo mpa na petere na nka wi na abasen kɔ da bi eduru bebi a eyenyenyo adwenwene ne me kɔ programs ni ade no enu na ya na ye sa enti ye ma weduro bi mako ye fa na quick start wudi kube nsuo na ebe no kaya ya wudi see ya ka na nia twanyanyo na ade so wajwa sanete enti quick start o ba me pa cho o ba o pa fa kube nsuo bra o ba ye de eduro ni ba ma o wa o ba we ni wo wo so we na wudi kube nsuo ni de pia no mako extra course bi animo e 150 Ghana cedis won sem sika 1.5 per fa bra me bra ne ye ma me sign no enti no me kana ma de a kira wo say o wo pankro no wonim pankro no a fine wonim ho enya hwe me ma direction Kumasi ne baby a wo bia Ashanti region wo de be for car besi Kumasi uduru Kumasi abi sasa me kwatafo ehwa pankro no medoma kwan so wo de esi wo etimetim junction ne so a wo se me ko Lumba Junction na Dr. 3 days o mewie wo central region ni Accra wo pa braka so besi e wo Tulaku Kasuo Tuba na bi sasa me ko Mama Africa Junction eno ano no ba wo Ashaman so abra Ashaman Tulaku na besi e wo Christian Village also me kwa Dr. 3 days original one ankasa obiya do baba enti me soro so no driver ni bi a wutie me passenger bi a wutie me pacho obi a wo hye wo dem a wutie me pick numbers na me soro so we there 1.5 per dem akọ ntine fie 0246
59 59 41 41 17 17 0246 0246 59 59 41 41 17 17 and 0553 0553 21 21 35 35 87 87 0553 0553 21 21 35 35 87 87 ofra within ni baby a ofri ba and your registration card there we Yame ensha papa Yeah. meda say aha aya 7.9 FM na fe on your TV akoma mu nsem dwumadie no eno a na wo hwe na wotie no what's good afternoon mommy and your panel members. Let be justice to herself. The lady don't love the guy. Simple. Based on your questions towards her, shows that she doesn't love him. She came in for something. The guy too have to be questioned too. Umaru Tahiru 2IC from the office of Ashanti Regional Chief Imam. Stay blessed. Thanks. Onyame inshallah papa and no mercy. 0245301462 0245301462 now. Pastor Julius, Marco. yeah, what you got here 2 minutes and 1-2 minutes. A branch no ababa no free we no one wo ko ni kromo no one no kokot na ye no ofra branch na komo e ko so ye tie kakra mra. Mami baby wodi mbeko bia meba baby say whatever man just say na me to me pass what did make ana ma wa me fa na me to pass ma me hu ama ka say wo yiri ni into my fire yo satem na sa na say wo jene hu kran san wa ye de obe won to so na two if you honor na me ba hono yo tine na me ko yo na hey ile ngunu no bianca say wo kun did make ana four ma me na obo wa mane e ma udiri wi kana oba ya wa bu hu o bu biaro sa ma me korona woni ne ma be ma foforo ana akwa na mpere ti fanshi wutiri biara ga fanshi wutiri be ma be be o duru no kani ko asen ka wo ye sa ne ma na anka nkura ya sha ase foforo no o mu kura na ka ye sa de no kani sa de no so ma me na wo ye o yodium no no ana na de akwa ne mu na akwa na mpere ene ma akwa no ene yi wo beto ye anka me kura se o damas ma no wo mo yare no e kwa be no mfa so mo to ka me ke se o damas na hu kwan ya o be fa so ne makasa tinua ene de o ye no o se nipa na anka wo be ba to say adwa woni nsem no anka wo kura no wo be ka se ade ene ne kana woni abranti na na kan fa so ofisi ne de woni ne konanti ade na wa ntine sa adwene no se panyini na wo tua no mo sa abofra papa da wo ba fufure za me ka kiro because se me ni asem bi aka kiro sisi a ko na ni adwa no ko kasa oni the reason why time ka se ko na ni adwa no ko kasa se wa bo mitua na me yebum bi anka beto me woni nda ho na e be ma be wo duru na fe na wo pe bebre ehu mama nka se wo di sa ne mo tu mirika obeka kwem mama nka se mchiro wo ka se mbe na akire me ka se ma kire ote obaye no na ote na wodi kuna obaye na akwala ketwa nkuta no akwala ba ko pe ne kura no ubusa ne se de anam say akwala ba ko pe ne kura no enya kwala o mie o mu ye mienu oba ba ko be ma ba ko akwala ba ko pe ne kura no akwala ba ko pe ne kura no akwala ba ko ne kura no akwala ko ne kura no e kwa me yese ne mano ye fo Maya for very good. And you also have a crana and Omusa and Quano Mese. Omuya for. If you are some now, you look and say, and they are some other classes. Boss, and say, I'm a cousin, you may be money. And I will be my name. Father, Obi, and Yamadam Kunku be. Buy no, as some of my cousins say, maybe be aka, and you are some kind with the new year and Wakasa. Santiama Americano. Obi ne yere che akwa mama me hu na tie achama mesama na o ka no uyo obi a oba ye no pitakola ubusa ukobusa ne maame se oni obi ne ukobusa ne maame se oni obi o mu se me se wo ukobusa uti o ka se open na ono ba ya na o ti ase ma na okutakola uti ukobusa ne bla na se ubusa o maame se
or no be like Tiana to Nebra. Ana Libra no so ka kire me dey. There be me say. Libra na o kan ono na me ni ndi agro. Oni ni ndi agro. Na ti ofo obi this year. Na nipa ne this year aba pro mo. Na ma sound no de o kan eja. De o kan hu de o kika. Ofo obi bi mi nim ya me kika. Emre ba so. De o kan hu de o kan. Emre ne ba so. Emre ba bi se tie ma me ka tem kire. Wo ne oba wo yelu yensa e ya oyire. Wo ne plan 6 years 5 years ya e ya oyire. Na wo kra no atema wo kan obi a wo ne natna 6 years 7 years a wo ne na wo mienu de enye ne yire. Ko mlam mana ko ya mamre man. Me ma anya mamla mu bi. Ene ma men kan kire hwe. Wuni mo papa. Me challenge you. Wuni mo papa. Se wo se ho anam ko ya mamre man. Wo de no oni mo okromo. Oni kromo wa ba oda. Me say wuni onim kromo me de so onim kromo so onim kromo. O ma oda. Wuni ba bia no wo. Wuni ba bia no wo. Ndi me ntumi kan wa asem nkyerw. Ene na anti media mekane na wo so otu a ma me ka asem so wa na mo bi tu a akla na na ese woni ne koka. Ne nkoka. Na wo be kan wa asem. Wo ba ye no me ba ho no man kan to ta me oba me ne se no. Dey na wo ba ye na wo be kan. That day na me out. Ti na me ka kire o se wo bibi kan ne wo no nkoka. Cause that day na me out. Oh yeah out. Nti ade nti na wo be ka kire me se na me ya wo ne me ka sa me ya wo ne me ka sa me ni kurumo. Wuni kurumo ahun. Opa sumo bi nonko. Nti e mo awan se wo jina ona wo bi wa na ka se wo abo dia na wo so abo dia ona wa ha wa ele. Me ha me na bi. Wa no ka odi pe dwume odi wa so ye wa dwuma. Dey na oba e no. Dey na oba ho no. Ko me ka kire me ma na se adwa oni ni kunu ne nyere enjai because oba e no ni nua no no. Omo so oni ni kunu ne jai. E ma ono ankasa. Onya be na kai. Nyabutre ama o se oni ne ejai. Na me sa me de ekolu me ntiase. Nti enkoma wo se ye di no. Ye ndi ewi na me de tu kwan na ma. Enura me ho no wo frame me se oni mo nkum. Na o se mate. Ade echi ya. O me ka wa me ntia o se wa budua. Edua sese. Na me so won fa wona mama me. Wo so aba busam questions. How the way now busam question. Yes, I can quite so busam question. A branch again or a minute, you wouldn't move be out and lean guy. But rather so busam say, they don't bother better me them. So me say, Akwaladu was sister Dola bio. If you are Kofana Bam, the catch don't confirm a Bamlem, no Akwaladu was sister Dola. And now, or can't send a ban Kofano and you may buy or doubt them. And I mean, who say, or no, and I want to cast if you know, or no kind of crank or catch them Aqualan, I was a Dola there. In Argentina, what was that? Now, the man from America, the quiet day, I was sorry. That's a me buy the big out of me consultant. My friend Butana was say, and Yano Cret, and Yanni me buy and Nip Nifino. And Yanni Nanka, them me Baba Dow them. Or name me exchange, Namis or so buy and not or buy and that's a man. Mamma Charles, I asked you, or buy and I'm a new buy. Mamma doesn't be more, maybe never been me for. You might catch you to Marco. I tell you what you are that time on a boy need giant. And what you say, I'm no customer. I'm a strong one and says, Minimum 70 Colana, come them the face. Okay, so 2 parties follow 1 girl, and remember me, you know, I perform, you know, no, and one more AD and Quabono. Hey, boy, somebody be who yes, back then, and I'm a more crab. Major, Yanko Pandem now. Okay, I don't know why Yanko Pandem now. Family. Okay. Every year, about clinic said you are done, then you know, tea and can and navy and so tea and can be me. Your baby can yadi and want some. It during near Yana, they be a catcher of serious because when you were Honomana, on the Honama Kwana, Teddy be on some credits, me near the Dadia Koshimu, on 90 me near the Dadia Koshimu, the mum any day. And one no. Inti na ube utimi ho bi ne ni frame fie bibire ni oye ne hwe enye but they can catch us in the lens dem na sa lens na share ebie heba clinic yan kwa intimi ye hwen fa ho they can catch us a lens na share aje otwedi ampo nyankopon na beka se da bi me sign ma o second chance bi mani na bie lens na share eno ano no na kire se eni na sei inti enne ya na beba na sempo na lens na hye enne ya ya sha ase a ebo won kaye nketenkete a sha ase ye kokko e prunsu
wahyɛ aseɛ sɛ woposa wodwi so no saa time wei na wɔsɛ hu sɛ wɔsɛ wotu w'ani ne ho anammɔn na afei wode bɛpie mu ABA Herbal Clinic na so yɛde yɛdɛ no sɛ yɛnyɛ surgery biara saa nso na ABA Herbal Clinic yɛma ahwɛ sɛ fa sɔ w'ani ne so ABA Herbal Clinic yɛnyɛ operation biara yɛma ahwehwɛ ne wɔ biara na mmom ɛyɛ ndubna ne a mmɛnwie a wonim yi a ɛne yɛakeka bom ne yɛayam ne te sɛ ɛsam yɛde ma wode kɔ akɔfra aduane adi ɛne yadeɛ ɛtire mu yadeɛ mogya mu yadeɛ nti obi a ɛne yadeɛ wɔ ne fie sɛ yɛhyɛ aseɛ sɛ yɛwo nkɔra a ɛnyɛ kora mu baako anaa mmienu bi deɛ wobɛhu sɛ ahyɛseɛ no a na n'ani ahyɛ aseɛ sɛ yɛ ne ya saa nkɔlaa no bebree ɛna bɛduru ebi no bohu sɛ at the age of 7, 8, 9 na wahyɛ aseɛ sɛ ɔhyɛ glasses na ɔde kɔ school wanhwɛ yɛ afebɔɔ ɔbɛhyɛ glasses ne saa because ɛne yadeɛ ɛwɔ fie wɔ nom yɛba asante mantem yɛ adanse bi ɛnya akane ɛyɛ akɔra bi a na 9 years na maame de ne frɛ nyinam so number 2 na baayɛ na ne papa ani efra nti yɛwɔ akɔla no so na nade hunu nya papa nti ɔmɔde kɔhyɛ sɛ ɛsan sɛ papa no ani efra nti no nti akɔla no so na kyɛ sɛ yɛ nifrae na ɛwɔ ne so na mmom ɛsan sɛ papa no ani efra na akɔla no ɔyɛ foforɔ nti no na ne deɛ na kɔyɛ eniyadeɛ normal na mmom n'ani no ehu adeɛ nanso ɛsan sɛ biribi akata so nti na ɔnhyɛ dɛ ehu ne papa last week Friday na ne maame san de ne baayɛ sisi akɔla n'ani ate a ɔkɔ school kama nti ɔno ne deɛ na lens ne nhye papa ne deɛ lens na hye nti n'ani efiri nti ɔno deɛ yɛyɛ ne dan a ɛnyɛ yɛ biem na mmom akɔla ne deɛ lens ne nhye yɛ nti ɛno deɛ na yɛwɔ kwan sɛ yɛde aduro bɛka ɛma ahotɔ no aba mpa nso ahotɔ no aba nti da biara meka kyerɛ sɛ w'ani na ɛwɔ hɔ saa no da biara bɔ yɛ nka yɛ mpo obi a onya cancer obi onya brain tumor nneɛma no bebree adeɛ baako a ɛtumi da ne di ntɛm ɛyɛ w'ani nti mo nso obi tumi nya brain tumor na n'ani apegyapegya nti ebisa sɛ ɛba ne sɛn na ɛba ne sɛn ɛni ne pɛ sɛ ɛbɔ nka yɛ sɛ biribi kɔ so wɔ tire ne mu ɔmpɛ nti enya hyɛ aseɛ sɛ ɛyɛ adwuma pɛ ɛni ne bɛbɔ nka yɛ ntɛntɛm na wɔtutu mmirika na de aba bɛpie mu ABA Herbal Clinic yɛn deɛ no nso yɛ koko rice water ɔtɔmbra wo nkwan na wɔnom na ɔde fra na wadi na akɔ mu na akɔyɛ adwuma ne de ama wo nti yɛn numbers ne na ɛgye ne frɛ 0541 56 51 99 0541 56 51 99 and that's 0531 780 651 0531 780 651 na ne ABA Herbal Clinic atwetwe nkɔmɔ yɛ ɔkwada so adwena se market ne chipe ne ebutu ɔkwada so sɔfo atatena se ɛwɔ na adwem dɔmahin nkron so yɛ bɛnya pie ko bi coastal no Tuesday market ɔbenada adwem no ma wobɛhu yɛn ɛwɔ hɔ ma yɛmfa yadeɛ bi te sɛ cataract ɛtɛ deɛ wobɛtumi ahyia obi ɔse ɛtɛ makɔyɛ ho surgery bɛyɛ mpre miɛnsa nti ɛyɛ no bisa sɛ ɛba ne sɛn ɛtɛ wɔ tire ne mu nti sɛ tire ne mu nyɛ free a ɛne ne so nso nyɛ free nti sɛ epie wɔ ɛne ne so na sɛ wokɔ a ɛyɛ deɛ wɔ ɛne ne so ne yɛka nti ɛno yɛyi free wɔ nom a wobɛhu sɛ ɛwɔ mu a na afei asan yɛ fifi sɛ ɛba bie mu wobɛhu sɛ ɛwɔ mu a na asan yɛ fifi ɛte sɛ ɛba bie mu nti ɛno kɔpem tam a wobɛnya aduru ɛbɛka deɛ wɔ tire ne mu no na anane deɛ free wɔ nom no wani ne deɛ ɛnya deɛ bɛnya na ho tɔ da ɛna ne titiriw obi a ɔwɔ diabetes obi a ɔwɔ pressure obi a ɔwɔ stroke yadeɛ mmiɛnsa wɔ de bi a mebɔ di ne titiriw ne diabetes foɔ no wonya diabetes na ɛkɔ n'anim ɛyɛ den a wonya ne yadeɛ ɛsan sɛ high blood sugar no biribi wɔ anim yɛfrɛ no retina ɛboa ma ɔhwɛ adeɛ na adwene no di nkita ho nti ɛno na ni adwene di nkita ho ka kyerɛ sɛ oh Maa Akos abranteɛ ɛte w'anim te hwɛ no na afei retina no aka kyerɛ adwene na adwene na mani ne ho kwan na afei wo hwɛ me nti sɛ saa retina ne ho to kyima a high blood sugar and diabetes yadeɛ no na ɛkɔ akɔsɛe saa retina no nti ɛsɛe ne pɛ na afei ɛdeɛ ne yadeɛ nso brɛw na kɔpem tam yɛbɛtu diabetes na sɛ no pa fa w'ani kɔ baabi a ABA Herbal kra wode ba na sɛ yɛde aduro kan ni na ɛkɔ ɛsan bɛba because ɛnyɛ yadeɛ no na the be we na akɔfa ba diabetes na akɔfa ba nti kɔpem tam a wobɛka diabetes ne deɛ ɛne yadeɛ na nkɔ da nti yɛn hɔ ba yɛka no kra ne de kyerɛ wo nti so obi de diabetes ne ne yadeɛ ba wampene ma yɛnka diabetes na yɛnka ne da because yɛ kan san bɛba obɛka sɛ na maba ABA Herbal Clinic me ho antɔme nti wɔ sɛ yɛka diabetes no na afei yɛka ne yadeɛ stroke kra de bia meka kyerɛ sɛ stroke deɛ sɛ unya stroke
na sɛ ɛkɔ n'anim kakra obi aka no ato wɔ paa no nipa dodo no ɔmani fra because ɛyɛ ntini mɛsɛ fa ɛdɛm mu ayare yɛ example yɛ waya dɛm a wires ne nyinaa yɛ connected enti na yɛtumi yɛ switch mi a na akɔ so light ɛba ne sɛ ɛfɛ mu sɛn na akɔ so saa na body ne teɛ enti ntini ne nyinaa yɛ connected enti ntini baby a bɛyɛ mmerɛ bi adeɛ bɛn no ɔno nso ni ahoɔden ɔka ne ntɛntɛm enti stroke ɛka w'ani ɛnya kan ni ne pɛ kɔpem tama stroke ni bɛfiri wɔ no w'ani no ɛbɛyɛ wo ɛnɛ ɛkɔ ɔkyena ɛwɔ ɛnɛ ɛkɔ ɔkyena ɛwɔ saa na ɛbɛyɛ wo saa kɔpem tama stroke ni bɛfiri nipadwie no mu tutumika na bɛpie mu ABA Herbal Clinic na yɛntu aseɛ ɛmfa ma da bia meka glaucoma yɛadeɛ ho asɛm na adeɛ baako glaucoma ho ne sɛ ɛnkan tetem ne yɛka ne sɛ yɛ mpanyimfoɔ yareɛ deɛ nti a ne yɛka ne sɛ yɛ mpanyimfoɔ yareɛ sɛ obetumi ade 190 20 30 years na glaucoma obetumi aba sɛ wote yi wo glaucoma but unnim ɔno nso ɔnda ne ho adi enti na yɛka sɛ yɛ hintefraeɛ obɛhinta wo enti obɛpie no na ɔdu mani no enti obi betumi anya 20 years na glaucoma obetumi adi 60 years ansa na epie wɔ n'ani ne so enti wadwen bɛba so no ɛna onya pie yi nso a wayɛ training mu awie mɛsɛ fa ne sɛ ahoma a yɛhata nneɛma wɔ so saa ahoma no da bia wɔhata nneɛma wɔ so da koro pɛ kɔ hata a yɛ na teeyɛ ɛyɛ mmerɛ no wadwen ankɔ so sɛ ɛyɛ mmerɛ saa pɛpɛɛpɛ na teɛ enti glaucoma yadeɛ no ebetumi ade 190 ɛno na da bia yɛ a amanfoɔ de kɔhyɛ ɛyɛ honhom mu asɛm ti obi wɔ no manano man bɛ wedi 40 years n'ani no glaucoma edu mani no ba lens ne nhyɛ yɛ ɔkyerɛ mu sɛ daabi ɔno kora ɛnyɛ ayaresa nti na ɔba bɛhwɛ sɛ bibi tɛ ɛkyerɛ anaa ɛne ɛkyerɛ ne sɛ daabi ɛnte saa wei edidi w'ani so akyɛ ɔsɛ wakɔ hospital doctor aka kyerɛ sɛ glaucoma na ama n'ani na edum ɔsɛ da ɔnte aseɛ kɔpem tama yɛbɛka kyerɛ sɛ honhom mu asɛm no because ɔsɔre prɛko pɛ da kora no papa na n'ani ne dum yɛ nti ɔno nso ɔnte aseɛ sɛ aba saa ɛne esi wei ɛde wanante akyɛ but wadwen ankɔ so na one common thing about glaucoma ne sɛ adeɛ baako ɛta ade ba yɛ migraine to bon so si fa ahyɛ aseɛ sɛ edwa wo saa wo ti fa nsɛ ebenkum anom anase nifa anom mpo na ɛyɛ wo ya bon sɛ saa wani no ɛnso yɛ wo ya afei mpanyinfoɔ mu kra deɛ timi de dede begyina wasom to bo ti sɛ hu obi wotimi ka so ɛyɛ abɛɛfo na ɛyɛ me mpanyinfoɔ ne bebree ɔmo ba saa na ɔmo ka aha bon sɛ na de dede abegyina wasom aso ani enti ɛhone ne nyinaa no bebree na yɛ connected enti ɛka baako ɛwɔ sɛ ɛka baako brabe pie mu ABA Herbal Clinic na yɛntu aseɛ mfa ma gye numbers na frɛ 05 0541 56 56 51 51 99 99 0541 0541 56 56 51 51 99 99 and that's 0531 0531 780 780 651 651 0531 0531 780 780 651 651 sounds me obi wɔ nom so adeɛ wɔ kyerɛ a ohu obi nso deɛ adeɛ bɛn ne nso a ohu enti ne titire ne school nkɔlaa bebree na agye wa bɛn board no ansa na wehu obi wɔ nom so agye wa sorry akɔtena ekyire na mostly ɛyɛ na teacher for confused because ɔsɛ obɛn board ni mpo na hu na akɔtena ekyire a ɛna obehu so obɛn board na adeɛ ne tu afra ɛbɛyɛ ne blɛ ohu ba agye wa akɔtena ekyire na afei eni ne focus yie ansa na wehu ɛyɛ adeɛ enti de bia ya meka kyerɛ sɛ wo wɔ hɔ no mani no bibi ketewa bi a obehu bia no make sure sɛ obetu ho ana montentendem obi wɔ hɔ no sɛ yɛfrɛ bibi tear duct ɛyɛ obstruction enti wo sɛ nsuo taa gyinagyina n'ani so wɔn mo sɛ ame wɔn ma na nsuo gyina m'ani so m'ani ne kora timi pro nsuo saa ɛnyɛ normal sɛ ɛnyɛ ɔrɛ na aho ɛna wusu anaasɛ bibi kora na atɔ w'ani ne so na atrigger nsuo ni sɛ empia ɛnwɔ sɛ ɛba saa nti bra bepie mo ABA ne yɛntu ase mfama gye number sɛ ne frɛ 0541 0541 56 56 51 51 99 99 0541 0541 56 56 51 51 99 99 and that's 0531 0531 780 780 651 651 0531 0531 780 780 651 651 Nani ABA Herbal Clinic atwetwe nkɔmmɔ ABA Herbal ne agye so sɛ Nyamensa wom Nyamensa I agree 7.9 FM na fe oni ati Chimadi no no na wo hwe na wo tie ye wo Kumase Askra ye ne Kumase mo main entrance no ne di hwe ne mo ebia na wo nso wo haw nyame ya adom akina wo betumi e dia ba ye di akire e de ama Pastor Julius Marco I'm in chair na newe or the Sanjis Laundry Services or Christian Service or na senior man na mama na Jody fashion so patas no so pam ne o man na dia mama ma
brother no da so pe oba no nti na oye de oye nyina no na sebi de oye no obia benya akwanya aka asem ya kire no so we nkomo kwa no ne kura yedi ne fon so a ono a sebi yedi ne yere no ono mum ne yesi etu no fo nti jaza wetu se ne kura na hu sa ase bra yi na adwene no e wo fom kakra nti ayana eye worrying se bema wo siso a wo na obo bra wo na efie ne ti na baby esese nka wotimi dwene do toto ne omakodu no wintimi anwene nu a a very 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 serious problem. Now here is the case oba nkomo a wodi nyina so nkyere so odo no na ahai na asem ne wo no say oba no be take advantage of you bema na ono so for oba no be take advantage one at the end of the day no wo be ba be ese be kwase a na asa wo bre so amamfa so bia sa na namotu na bra yi wonamu no ba ma afuto akra metu abaya na say amonya na so be take by for granted just because of so who say odo no normally ma be why who say odo na some fun time bebre and obedi dey atro but ma onya na dwen say who say boy ontene hu jai any adenti no obefa kwan foforo so e dey abunu kwasea na e ho asotwe e wo twen no ma branti bia bo no hwe no nyimfo na ha be kun no a be kun no mama because bia o boy no eni na watwe wa Hausa na oba na koda mete se na woka se o me boyi mi hu firi but mama edua hu dua bossa no de bia me ka me se sa de ya ka se mu nya dua bo but I say ebe mo so kakra bia me bodua ebe but mama sa dua bo no wo mo nim bo pa no obetimi abodua no ama atimi asa fidadam edua ya abaye koboye ekekere wo mu nyina ma fi na ewu na to so ba no na nyem kola asem nti wo de wo adwum no e wo say o ma boy ni ho afrim ba wo yi ho afrim no so sa na koda eti wani baba ho so no na dua no e ba be kun mese no on kwan bi o be fa so bi a o be hwe adane bia no o no nane na abrante no so akofa na yere no onya nsem ho ne di a say o akwa di obi no man's land akwa di obi yere afi na oba say okoye ne ho ade ma wan no so kire o mara say wo no ba tena 5 years kwa yere no asa na utu wo na wo say mesro bra jade o cheche na abadie ne yiridie ade a eye owi as be ma bi ade a be ma bi empe no enti ade a ade bra na ade a eya enti men kasem ya ya nsamfa entita to mu tebusan say wo ye ne ho ade ma hwan ne ade mesraw ma asumdwe mrefie abaya no so on nya sebe wo de o yiso ye be ma ni bi na me be wo tu obi fu de na kese we nyansa na kese won so o ye nyansafo nti fa na yere ma no now the enko ye between on na yere say oba no ja na onya no but the man menam wo so e ma wonti na oba no ba be ja na e ba sa won so obenya of fair share of eno me bi e be di akire na me da say enu nti production line 0552601529 0552601529 so wo ba na wo fom kwane a na wa frɛ e de asi line no eso ma me kasa ho mama hwɛ ababaawa no ababaawa no na me wo no so mama oni adwuma ye wo ho wonye adwuma etu ode asem wenem goka manager bebo me ode enenam so what you say ode na yi na edi se wo ho se ehonom na obetimi de enya afa so because free ha na okwa ha o hwe se de osi kasa na nsia nhwe no enti se nsia nhwe ni nti no okwa e wo so okope be ma ono obehwe no wa wo nan mama ababa we me hwe na picture me nya sure se 26 kro benya me nya sure se 26 years kro ababa we benya enkra nan obi ane ne papa ana mienu ne papa na mienu so obi ane ne papa mienu ye we dia wonye wadwen se wo betena faako ahyehye wabrabo yie emema na wudi o madane ana mama won so obusa no woni dia waye nti won so oya no ahyeda no de wada asem no so wa be pa acha wo so yenyin kofie woni de so yenyin kofie so oba ye no so wonte ne ho ase o ha no sei na me de nsia de wo ho mama odo ye wo obi do wo a wo ho odo ababa wa no ho sanko sakra kakra bi ma na wo ho anko obe hwe ni ye nko ne betena na so ababa wa no nso hu se da bi me kogimia na me ba nsia beje me enti ma me nkwa na anya hwe no ndo odo me nto betena sa me de me mesa ababa wa no so when obi odo say ya the ofefa no komo obi wo ne ka che nsia sese ni sei no won pe wo because they say we hu ba bi a ugina
enti nya de sɛ wo pɛ wo enti sɛ wo tena se am wani ada hɔ ama sɛ nsia na bɛfa wo saa wa fa wo saa ye wadwe ye study na gya nkwase asɛm na wodie no na gya nsɛmhunu na wodie no that's evangelist na papa meboa oba me chance emu ability mi kun obi afu ase emu abi wo esu ya no kun krofo afu ase efu ni nyom dia so akokɔ hwede na omu kosa na efu wura pie hɔ a onu mbu say yes mama me ntia mi kuro me hene abrante fefefe na ya wo supanyi ma na no mi kuro okay na ho fe pa wa wase ye bako ohene be bodwa na nse mama asem no abrante misira no oba pew ene danse na wa otiwo wakofa be ma foforo na stay wani di echi me na batu ma ye kom ma dwene wa menti ase last week oh when ya won to do mu da nipa no wo pe umpo ne da asai na be ma nsuko kura ma akoma Dabi ya fra no kwame a ontimi nse ba pe ya na ye Batman to we so ge ya na de ne ho ba yo ti na ontimi nse ba pe so for ya na ye bosumi bi a ye de wo mo ti sa akoma ne de se wo mu wo bi a ke se emma otimi ye entimi misre abrante no onfa ne ho adwene na wudi agro girl obeto pressure ma mesre emrante no a mu chesi ma no a yempem a na mo san eguso na mo mesra mu o to memmo ba nto pressure ma wo na wiase won ye nkwa na sua enkwa no sua na ya na mo didi agro na de am ya kra se we ye mpratwe pressure empratwe a wonya ho na me yire ade pa na chese ya wo yire papa nde na che papa be gane papa what na che no what na che na za wo want to agree David was on fire massa still enya wo yire no mesre wada na wonim se emra enya na wanka no oba tena ma wo mienu at least mo tena be 5 years and 4 years enya kwase ebo na pese obu na there are can fans apetition akoto akokran konkoma anaja na wote ho sa na meyire last akwa na ono so to na wo ye ono da bi ensi akire na ene massa mesrew wo pe wo nkwa jade wo ye no wo so ya abrantie se de wo hunu nyansa etu abrantie ifu kam giri se wo kwa ka be hunu nyansa kese ka ga we bank abe pam no ba sa wo ye jimi a chen wo ne betwe wo se na wo de da ga ne be ba che ne to ne di no na be wo so duabo ye adwuma na sa nya adwuma mama das wadi kra Maa Akos wadi awie na oba no wakukuduro say young girl na don't know so ye young girl dia o wakukuduro because oba what oni be ma wo a wo fa na chisa ne be ma foforo tena na che se wakoma na ekura na so say be ma na wabodua no eti bra wo so bodua Musa nkrofo no na mutumi di acid gu nkrofo animu no esen nkrofo body esen nkrofo daache because ukobodua asai unya ne ho ade sasa obi kan o se ma ye nka wako no oba akwa wo mienu unko hu abusua fa nsan koi kokokokora wo moy u bodua na adua no wonim sunsanso abeba akire obi a wabo oba adua wo sa fa oba ne sa adi no na wo ye hwan eti se unim se wakofa oba na chi na oba na wasane na kwa akoda no adua no betimi atani aba benya because oba na kobo adwaman ti na wo se wabodua eti kani kwa sa wo do ho ka no na yenhwe so oba na ni kura ni wodi na nya ni kura ni wodi na wotimi hwa wo ho so a anya fa zip no fa up and down no front and back nyina nka ho ma na to zip nim wo na wo to na the padlock ato ano dwonso de wa no wa yi afa nche no wa dwonso da bi mema bi ni abotre wo akofa mpena empra no nya ne ho ade wakofa mpena yekobodua na de kromfo akwa ma kromfo akofa no why na yo sanke de obi ko police station eti eni kwasa be ma no wo yesa eti so obi ti a onfa bi to ni koto gyanim because say oba no wakwa ma bra na one ne dai no wanya di awie eti bra wo sa ne da bie mu a edua no
sɛ be see nyamo miɛnsa no mo ne ba mo so na mo gya mo ma no agyanka ama ko so me de ha ya na me de besie mama na wase papa enche ye be kwa ma ne so na bills microcredit se wo ba obema obosia na che se won so wo de akwakwa ye adwuma na watumi e de bi etuatua bills etuatua ho aka na afia abrabɔ no ene matumi akoyie de ama wo eno nti wo ba na de Ghana card de wachi unu nsɛm ka yi a ye be ma obosia 0596 920833 0596 920833 Currency Ventures, Dr. Mua, and the Zahara, Enupa Babonte, Zahara Man capsules, and I say a Yahindi about Miss Shop, Zahara Mission and the G capsules, so woman won't sa Ekasa and Roy Ebia, and Bebwa Papa, Mr. Wada Bema Waba the Bridge, and I feel one me system no echo formal, but they dear Yadia Hawa Ubenya, Sa and Roy Ebi, 0246 348334 0246 348334 within baby akasa me kwa mini aba papa bi me kwa me wafa kwa ata papa mini aba masomo asante mampon kufi ase no tan coach mini aba ma me ma no bedwafo nyina mo ni adwuma na me ntia ya hwefo ne yetiefo nyina mini aba yeni aba ma no woni case kete kura yeni aba ma no se bi oba so opew na ade na oba so wonpewo oben kura wo kunu wi kura mini aba wonya ne ho ade abuchafo kura enim se bia wo no na tie na wonya no ho ade wo hye ne kawa abuchafo nkomo mo esetire kura da na obegya sa wo ne no akofo wo wachi a afedi eguei obe wokwa no aba wokwa no aba na wo gino this be ma ready se da abuchafo tie mi a omo twe omo mebe ma no omo tu ne fu na be do ne na do ha obekọ ba bia enye me da timi aba papa bi I sha papa fa kwata some invite about Miss Chanel capsules again was here to say be ma no ba ya mo na mo san ya de nei why 2 minutes be ma Mr. Wada we here be na siatika ya de ne so ne hawa we yes be invite about Miss Chanel capsules baby to no bi anya na 0240616061 0240616061 na Emma wonsa enkebi within the baby akasa free. Hello, Maa Akos. Mira. Na means I'm alert in Katafe Achinako. Alex Yanko. Belmano means says an agony again Kakrana. What our bar, I wouldn't change my woman one who be so good dear. What would dear? Mama, Belmano Nimian, someone in Yamina to my wife. Yami Osha papa your home Swiss cereal like mix and make for the amawo na eno ne yeta fe Tom Brown no ye wo wheat rice and afa so ya bin na winim ye kama say wodi a eno say wodi ensio afra home Swiss cereal mix no na fe wodi ese jaso no wanu mu abes meduasa wi afa wo sekire na wodi nkire kakra bia so mo mreke no esekire na milk wo de kakra bi so mu ha chesa wo na wo kro no empanifo di wo bi adi ye kama papa enunti ma wonsa enke bi poku trading kejetia Dr. Mensa preset ko ebuakwa office tano so ne atonso ubenya home sweet cereal lego mix yeta friend Tom Brown no ebi 0246 697358 within baby akasa hello within baby akasa Mpacho kasafiri de nkirantu na na yefo majapata na ekasa mpacho papa japata ye de abrante ne ye de wanya de me daga na manyina ase ena ubia de abrante ne wanya de e so ordina de na wanyu na we sa de no se bi oba onyenye ne ho ade ufosu ni misu e so ye ne ho ade yefo majapata na ekasa mudi nkirantu Yami onsha papa we didn't baby akasa free okay otie ne ho we didn't baby akasa free hello Marco. yes yo hey you have me was I didn't give you your friend Akoma efrebo and we dey wa ba de the gini be je grama na ba ko be the nation ma o ke kan de abadi ani ti be ya won che ti don tan de that Yami so papa mama hano I just for the amo baby akwa fichira ba hosa enke bi oba no ya woko school no ma no acho sanitary pad okwa okwa ficha wodi asese ne ho wo pedudo mu atua frɛ 0553 661442 0553 661442 na Emma wonsa enka AB within the baby akasa free hello
Ole. Within the baby akasa free. Chacha me kasa free borga. Your mommy yet you. Chacha say. Me that say. Bomadiana and nay, Agbojaba clinic in Wanda, and one I was so cry. Ya dear be a day, nay, at it, waha, wono, ya do jam fidia swa, betre, baby, I had any hint on your mawa draw a day and no, enunti, typhoid, what would you saw what's the animal saya this is ya dear, why you may want pem, low spam counter bra, Kumasa the champs to me 5-fold insurance of a junction, Fred 0553 417752. Within the baby, I can say free. Hello. Hello. Within the baby, I can say free. But your friend is supposed to say free. I didn't have sitting down. Papa, yes, you. But the crime workers better make us more funny. Said ya abayana Mr. Onkin Humboko. It's a way of a betan and can and ya your baby and ya did your administrative beam when Mr. Onkin. Onche ne ho eno no na catch no go straight funeral home adaka fie no mesra wada wo de hye bia wa mwani ato mogya mu a wo de ha ho emodi ya ne se mo be hye date na flowers yo ni sio adaka o video wo bibia sa serve no ne nyina no go straight funeral home wo mo ebehwe na fe wo ye bibia de ama wo abrabia enemo asafo be labor wo ne kade kokobot edan no na ehwe ne mo ye bisal ankela to frɛ 0322006221 0322006221 na any grocery free no home ending komo within the baby akasa free. Hello. Yes. Papa was so young cry. Me pacho yet you. Pacho the Ogofa Oban. And yet, Yo, me that say. TIME, not just a no air time, no. But what they answer between my was akata me ba mesha. Ebi na etumi aboa wo. Se madedi na ha what man say kabi na time echeche ba mesha no so. Shene so ma me say na mu san ya de. Esan bi immune system no. Eno nti bomodi na friend 0244 417669 0244 417669. Within the baby akasa free. Uncle. Chacha we. Nyami adom. Oh. Chacha wa phone say you in class no why. Me da say osime ka cha sanya ne class ne ba no me nim ne class there within the baby akasa free Kasa in the central region of Ghana. Yo yet yo The only say man mention now says which me a correct practice the upon anka be buana pa yo kan be ni be bia me da swe da say Josie fashion adaroma ono na mama tade a she Josie wo kumase bom so when they meet me the sports no and edition mo wedding engagement dinner we adoring we you know but mo dia so be ma Josie fashion apempa mo niam nyina da e de ama wo fashion designer papa and na make am for no dia ama wo na wie abrochire ba bia wo bia no de ohunu style no na ye ofa and no aso we twa na dia was up no wo wie na we do measurement no I was up no wo bepam ne kama na fe ye dia mane 0243 433 465 0243 433 465 for Josie Fashion Cecia na ene no ene program na tade na obehye no ehon komo eye she's and adawroma eno ama me rig na for why makeup yi she's kumase sports stadium on Unity oil hwe ne mo wo pe rig bi ato abomodi anekwa working makeup she's a beye bi e de makama wo pe ba bi ma banso akosua dwuma bra she's wo pe work and pay eno so ba she's a ye be fa ne wa ye dwuma 0249 155 776 0249 155 776 na any she's any komo papa she's nyamin shaw enra ma say ne 1 week no onyamin shaw pa de obeye de ma me na mani aso sanso no bibia wo ba 1 week no e wa asafo eben eye asafo ahemfie no dachi you know say to police inspector bekwa mttd sanso and easter nakria and afa aba white and ebusua ni nyina lawyer lawyer ochre and ebusua ni nyina say onyame enhiro bibia sa enra
mobile ma yedi na watch dan February nso eye dan so a minimum sa de fefa mobile ye no mobesan aba bejam ye bio onyame enhira wo bibia na de mo hwere ye no onyame enhye mane mu nyame ya do bo kina ye besan de akoma mu nsem dwumadie no abremu biem sabre de agudie makonfo e de ye kwa agoprama so Obo, me who ye? What sorrow do you so? And then the Maria Yabo, Doctor Mania hepatitis B. And you know what? Oh, Hina Dr. Akosia ya. What power specialist herbal hospital? Hey, ya dear was Sanya Bini. What hepatitis? I hear someone word on Kwang Kron. Nansa baby drew for